fire kajagum na yetio Eja dem promo to Ghana this year nyina mamunyina ha bra so say hwe so Otec 1029 from to break as body nyina da beje bre na ya kenkan ye ede asom wo ehwen sebro dɔso papa so na de bedi mu akotene bie de be fra se bron manta musa bre posta dom wo ho body atudwa ya wo chesa akrofo wo pa wo mumre santre no wa chi wo dum nyina na yebekwa gwasa amemfi east dara ho some fi ho eba and seloria kwanhia bi esi ama wo hyenkani ana wo twi hyen no sabre wa ye ewradedia wo mo akire nipa sie girisika bie sabre nso kopie mu nso ewa tifi edo a abosifo akire saa fo miensen eno nso mu chemu eba na yebeba wuramu ewo wo ma wo twi hyen ewo mayimu wo mo hokafo wo mo kuo bi wo mo de ato dwase aba we ba ye no wabo wo mo kru no wo ya hyenkafo bebre na ene wo matede Ebjonfo kakrai eni afoforo bi ka ho ni nyina ka se bo eche pra bwai na yakenkane ede amawo na ye ko osase yi a won mu a bo echi do mu a ye me yan ejina na nkroma so de ntumi kwatu obo nya hwemanye ye arunti yemfa na sepia fonfamba won perfect series enwoma na busuambe kanfo hwedwa ma ochiase naka wo mo agya tum soro ko senkoda no examsia wo betwetwe nyina we na ehye wo mo den ma wo mo adwumu etumbo donkupa na sino ankosi churches na wode aba ye wo English language ho bi sikwan ankosi churches free no why no sonko aba history of Ghana ma betwam eni aba kosem afro no de chapo champan no awe wode aba bisikwan ekosi basic 6 no afi RME one more war basic 1 ekosi churches free no de aba computing no KG1 ekosi B6 creative arts no so basic 1 kosi 6 no science maths ni nyina ye perfect de do na ebu ankoda no afi wo mo wo na se 1 kosi KG2 no numeracy language and literacy creative arts ho phonics computing coloring and writing JHS 1 kosi free no English language social studies science RME yesu kakra Mohammed kakra na ndre kakra nyina ya kan yanchem computer career technology so eka ho ebi yes set exam questions se moko set terminal submit midterm ni nyina wo ho ya wormo ayodi aba kumase fo ekwa putuja the ben station one kran so dan so man first of all one putu wo memo fa na ba bia tonton wo ma bia dabu bra mo as perfect ye ye na mpanifo wormo ama obi number na 0243299938 and 0540755465 Kwajo Rakon Royal Enterprise ebusonfo don so eye dupon wo aba monten so ye boa se ka obi onim kwabre to mu pa don kupa ndodum pa kwakira na kwa fa Kwajo Rakon wo bon ho moden pa wa boa madu ya ba ma da se nyina ho toro ukurase nadu na dododo a edefre don sisimia nyina se betu sanso na bi kura do hoden we padwadu mu ni nyina ta ebekọ foma hoden no akanyan wo ban fiti kuro enkoyi afi kokuya de pressure ye sciatica ed infection nyade afi brajo ye de compasso no bema ni nyina bekọ ma ho to promise ba wo ye from hot one ko a won sabetumi akambi posak heba mrum abidank mrum miseba mrum sack farmers patas block house Otec from Jakon o Fred one answer bi kura do be fidie bo a won sabetumi akano time from oboase techman free FM ejoso abaya sabe na ni mo do a wo mpelifo betumi akoto kese o Fred men seba so obenya bi ato dani heba top amazing heba ta former teddies abrosan ni mo da na ni mpelifo ato kese ba bia tonton heba dro bia nso ubowura ma so kurase no adru na nsa kambi number 0244470067 mpelifo enkasa abusiafa chamaka no de no wunya bia ya tonom wai na wedie yemfa cafe ni nyama biada ensusosusom emu da ho papa we no eye kama ba bia tonton no de ni nsuo no ya bodin vitamin no soya choco banana na strawberry ni nyina da wo pe bia nya na ubenya ya to bi sanse we no calcium omega 3 6 na hyemu ma se twom ebo ama ho ya de tumi ku adwuma so ma ho ya be hapa enti wo pe ano de dokodoko kama ya ma nya vitamin na bribi bo no agem so ofie nya Otec 1029 lessons and carols no ya de bro 22nd ebesi dadwada anopa nonkono kan ne agidwumade no ahyase Father Mary James Opokuare St Agnes and Catherine wo no na eboa ade animu ne ade dwumade no abro hyane nsuo se dwumade die efa Yesu na wo ho enti enwum ne nyame asem wo fa Yesu a wo ho no eda no de wantie wo Tekia na se waye ho pa ye wo di Grass Memorial Methodist
kwa junior for no one was asomase he ya one bonyo mankasa one beba be hu ya nwuma dwumade no aye kama sanso ene be reading sahodo bebre no a e wo dwumade no emo entiatiefo nhyane nso set 22nd ne de eno ani Otec FM 9 lessons na ye de brew no sponsors no ye wo Jerry Nas Heba o madawro madu brama UGC a wo mo be DVL no wo de Jerry Nas Garlic aba ugini garlic ifiri hwanu ma wasan de ne Vico meshaba ne capsule saba entini no ne de do super ko pepe o Jerry Nas mesha no uwia no apɛ ne Vico no garlic de ajebe boa ma moja ne de fu sane ko Jerry Nas na kwakwaje odi na Olu's Kitchen asonwase wo pe joint abenya aduane de ayakɔ sanso na Rock the King phone accessories any Bluetooth machines papa de ene aboabo akurem wo ben asokore mampon station wa na homa no ye 0244 58 53 36 0244 58 53 36 Ufe Olu's Kitchen wakwa aduane nso dia na homa no ye 0244 701 675 na ukopie mu ewo Sakoba boutique nso a Swamenrom hotel ha wa ben Panacea pharmacy no Sakoba nso eboa ya so asene bronya de obehye ntade enti ya frɛ wo mo na kwapa ntade ni bi 0244 797215 0244 797215 na ye sponsor na Jerry Nas na de na homa ni ye 0241 814677 0241 814677 nyoma no Ronson we mu nyina ka won wo moboa wo fie nso anso fa wadwaton de ne bra beboa yen na 22nd no 9 lessons so tech fidue mu ha yemfa emra buronya no ya hyase anisa nyuma na eboa so asene na awiei yakenka ensam no ede amambosamfo ofa John entwi boss yakolabo asomfonom ne yamienu medi mami ajwa nyanta tando meni Ausonaba ohene kwabna boaten Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi. Asem na nya ba ne sentino yankwa wase na yamfa rehosem wafiri ho emfa metro atiefo anim wasa amamfi east kura ede wase skuma ene ya wofiri wase kropon ba na bedu skuma na se wo kwa bode ya no ehwo na ba beto dwase lobya kwanhia bi esi ewo ho na we no ka no afrikuma ase ha ya na wode nani akire mu ewo bogoso ene ka ya ababy Toyota Vox bi an registration number no ebushia WT 414-25 ene kale black bi abeba bebe ya wo free kumase ede nani akire mu wasamemu a wo kobogoso amane ne kire se wabra wodu wase skuma ene bode kwantempo no aso no ene wo se kia cargo truck bi apankisi wona sede na apakisi kwan ne ho na bushia ebitino yehu nyansa wode akwa akobom na kia cargo truck ono so registration number no AS 9203-15 akwa akobwani gegra masabre ya yekasai driver na no watwi Vox no efri kumase de akobogoso no amrumu wa ya kire se wafrim ema enipa miensa de babia wo moda no emu odin ema wasa akropon abaya de sabia ene yede wono makwa kan obi ema ya mani boni teacher kosa watu yankra Usemi esi ewo wasa akropon bodie bogoso takwa akwantimpon eso na nina ne se eye trouser fit foforo ya kasa foforo ya ba we na ebi e black dodo na e black tuntumpa ebi nso eye violet ebi eye white ebi ash na mo black ne de wo bebre on frɛ no edin de bebre e ba system mu kwa enche na registration number WT 414-25 or the passenger for if you was a cropon edeni akire bode eko bogoso na omo akire mu a abra otra wasa esikuma na okeka ko eye wasa ankonsia mfimfiri ho na no se ohyenkeni no odo ana se brikatente na audio kia cargo truck bia eno so eso nioma ase esi ekwancha ne number AS 9203-15 apake edi esiwo driver ni a oka Toyota Vox se order an America
ena ema ekohia no a ene se odiko nu kia truck ya eso ne oma ase apake ekwanche no odiko nu mu se bra na o hwe enipa mba ene se na kai yesi ayam mum ene moja eri wo mo a na nya grokra o mo chire mu a ebra kwanche ne si ye no putupuru Oshenkeni a oka ehene nye obi nrobedi wa dance akakro se otiase anase wewu na mo wewu ena omo a aka ewoka no so dudo na epreprai na mbomode edi mani edi akiri ekowasa ekopon abaya asabia se me kwakohe se eprafo ayedom koe no etesen womo wa hoden anaso buni ahoden yamie ne mu ne me kwana ba bia me mienu eda eni enyan en ebi nso ya transfer o ma edo wo comfort ti hospital ye ebi nso eko takrade efian kwanta sara na ebi nso ebi edo mo eko takwatunu ka se die akwaka eprafo emba ni a wo egu eye wasa ekopon aban aya sabia adotafo ejira wo so omo ehwe no senkeni a okita ehyen die watwa na nam ense do amka sei yednemu akwakɔhye eye demokrabia sabre aprefo mo hwe ekwanso se ho semmeche MTTD eye police motor traffic and transport department in uniform so buso a omo ye hwe mo hu adekopote enam so ntia akwanhye etumi esi eti wei ene arehosem a esi ewo wasa amafisi mensi ewo atamante abusian arehosem ya efri wasa memu ebei ya mani boni teacher kosa na wote se wagina so ato yenkre na ba Facebook ne kla kwabna voxi na amu asa no ai ye fe no kumprako saka no bi efanyina sa mani sa ya de yo be kun saka no ti edwane ankasa ko korea ka no se di finante no emu o ya dodo eljonfo yento so da yenko bno mantemu ebro mantem posta dom no tutu ana mon sabra ye kase wani abre se krodom a opese wote eye kwamkanfo akromfo no opese wote wom so atua pa sanse wormo hadwen won potem ho se wo mometri nketiketi anka do bepa adwuma yo no ebjanfo di gina nkwantanan so ene ka no duru ha pe no aye stop na watwon so tuo nyoma ho won hu nyinata na wonom achi na sabre ede ya tiri binom a abosadom no ne nsɛtwofo to kese dia tudwa wo chese sisi don kwadu wo mo abobinom kwadu ye bia de binom akwada bampro chiri edum ne ade a eya de betumi aboa se wonom ye nhyehyɛ se ye de normal rogu akwama brobra akromfo no wonom kwane a worfa so ewia temamfo ejina kwanta so eje manfo nya pade no ne ade no eno enenam so wo mo tutu anamo ya eno ntu ko bron man tempo sadoma panipa wo kasa de ma wo mo DCOP Joshua Copson eno de nchumo brode tutwa wo ka sense twefo se me ayevro yam do operations nko gu akwan mu no brekum kan ho bi dobo nkasem donfete ewie krom na afi ne nkwadro na ase nkrutu a ye twa ho ahia ho no wurobro ya amamfo bi yi wo masotire tamso no mu hwehwia saa kwan ne nyasem kitwa wonom so mya kronfronfo bi num tase ejiji amamfo motu ene ebro honom twumutu pa nom de bawura kodivu a krodu edum anase manum na wo mo akwakotontone eno na wormo enam so mo kire safo nyina na wodi ndi adiaba so de hyeka ho a hyase ewose na sese de ede ne kwa no akwakodem Johnson amponsa kwame de awu wanya mfirinsha no duanan son 47 years ana wanya shedo akowusu dodo odo one friend say shark odem sum ene de frodo so anya mfirinsha aduonum kwafo Samuel aduasa 30 years ana wanya Mustafa dodo no friend star boy odon so anya mfirinsha na aduonu enwotwe afi must be owusu aduonu 20 years eno no so anya Kofi Idrisa so odon so aduanan enum 45 years no so ewo kwabra gon woron so ka ho ebi azubila akolite kwabra gon azubila akolite woron so ajemfinsha no dumotwe baba komi foster aduasa enum edwanya safoi na aposifo ehrese wache worom a wo mu yose mo bunu ne na sese mantam ho nyina de wo ha adwene papa na wo bra wo ne central photo kasabusu yinti aposifo anu de semu a wo de tudwa. Federal police investigations have established that the attempted robbery was carried out by a 5-member robbery gang led by Johnson and Ponsan Kwame Diwo. During separate interrogations,
Suspects Kwafu Samuel and Shadrach Owusu confessed to their involvement in the attack. They further admitted involvement in several other robbery attacks, particularly in the Nkasiem area. The Bono Regional Police Command wishes to assure the public that efforts are ongoing to identify and arrest the remaining accomplices who are currently at large and to recover other illicit weapons used in the commission of these crimes. Eljon Fonti Abroman Tempo Sado no penipa wakasa de ma wo mu DCOP Joshua Copson Edward de tudwana mo wo motuo ye nam so ma sa nipa dum yi wo kire won. Na nia wote agwamu ema Commercial Drivers Wives Association Madam Gifty na Ewra Gifty akasa de atudwase womo a womu kununum etwi ehyen wo mayimu womo nkabo mukuo kesepa no womo kire sa ban we ba ye niama wode agu akwemu ede ama womo pa de abo womu wom se kane ka meme epie so womo ekwa kopelo daba wombeba no memuna mpa so kra de womo men ho sanse niama nkoyie wo isuka pa so ne ho kire no eka hu be ma efie sansam ne niama bi eye basa sansa da bia wo sofuo na spare pass wo kan we ni nyina yade bia bere bia twamuo na emwa wom a no mu kununum etwisan wo mayi mu nanso edisi ababa yeyi wo tititi niama so kama enti omu kununum no wo fa ka ne di pia omba no omu sresre ntisi ano eniama ekoyie papa edema wonom na yane Ewra Gifty edi nkomo yi ne nsam eni ene de yeso etimi sre kama first de onto oba mabere misisi mint na se eso ne nyame ayadom sisi no kwa de ni mebie wo bie mu eni mebie wo eno so oba ya enkomo no akonyi kama eni ji abafie siri abafie entimi wo so oba bie wo a oba manukunu pressure first na normal na enkoye na pressure ne do so eno ma ye ama ye so ye siri eni so si ye sa na ya afo so bro ye die ye bedi pa because embre bi atwam 8 years na bro nya ba kra ni yem hihye yen na yem pese ye beti se bro nya bi bo ba mo batumi aba Facebook na so abusia wo hese de waje ni chichi na abaya fefe anti gift no wo sisi ade wo mukununum wo mo bombo adwuma kane no de na enkoyo enti aba wei na nasie ni nyina da enkoma wonum Eljon Fonti yento so na yenko etifedo bosi da mo esadom wo ho wo mu atire nipa miensa na wo mu susu mu no wo mu susu se safo miensa nkirisie edwumadi kidnappers ya na wache dom manaso wache nipa bia osusu se kakra wo na busua mu na yede na sie ehia sika sei na wo mu agye ansan no yi de hye do de abaw na wo mu ache safo miensa wo mche se December boso mu de toso miensa ewo eye bukwaba eno eye bia bia bimbila yendi kwantempon no so isin eye corridor ho no a na eye brono no anase kuro no ewo na nipa miensa ye huruna se du amidu bandi Osman Bandi wormo tetenkwanchen tuwe ya pe na womacho wache papa bia wanya mfirisha ne duanan mienu wote wapuli sabia hono a yendi district no mu edwo wo mato abusuanfo nkrase mo papa no se ma mfa sika ma wo ho na de mo kokko mpesa ajonjonyo sa ma mo mfa sika no ma ye be twenty kwoshe edomo so mo pe 100,000 Ghana cedis ansa na wo mo agai papa na mna kodi na busuanfo nsa na posifo hwehwa ya ne agency kuma kura regional police intelligence directorate no wo mo subrugura ya America so wo mo tumi akire wo mo a sabra ya ye kase de wo mo akodi adamampro wachi se de mbra ne se de nhya mpanifo wo mo yo no wo mo yo na boa se be ye a ebe ya desua de ama fofora wonom ewo Ghana hanyira abusiafo yantoa so na yemfa semwe entoa so coach Ibrahim Anyas ene wo beka yi a enche kura social media ne so ene nkofo bi hyase ya no mo eye adwuma pa
adwuma no mo ye nyina ne Justice for Ransford wo mo kyerɛ sɛ akwadan kura ba mu ani din e de Ransford owusu ansa Ransford yi kyerɛ sɛ won de no pa ne sɛ wo bebabo nti ne maame Sino Football Academy wo amasaman ho no de akwa yi kɔ yɛ sɛ yɛmfa ne mfa ntetiem na ntetiem de beto odwa sɛ akwadan no wo ba fi o yade a maame di ne kɔ konfo no kye ne sɛ akwadan yi edidi mu ani ekɔ ma asɛmi bɛgye din wo mayi mu na akwadan na asɛm wo bɛka kyerɛ ne maame ne sɛ coach Ibrahimi wo fa ne to asɛmi ba ya ne sɛ coach ne ka ho na akwadan yi wo yade ne nkofo som Justice for Ransford na sɛ ya yɛ kodo a Ibrahim na wo kopia mu e wo dofsu code ya ba beto dwanse court no ama coach Ibrahim 50,000 Ghana cedi belia enipa mienu eji agina mu na watumi atwitwade agye no court o kyerɛ sɛ na asɛm no ne die yenyamfa ma na wie ye na mmom no beli e na yatumi asikuode ama na asɛm no sɛ de tie ɛsɛ wɔsɛ wɔka ne biada wɔyɛ krado sɛ wɔde ɛbɛba abeto Avye ebusuafo na aha na yede do mienu kasebo no nyina da ede ese ofantwi boy sakola bo ede na pamfo wo ne bo aye ma kasebo ye kasebo e beje bre ede ya no fafa bo mu ade ede e babo papilo ensem de guni saso se ya yi ni akan sanso and the son of the land jataba no te fidie no achi e wo ko Facebook no so ebusuafo akwa na wo se yi Afghanistan din no aha kwadwomo wono e na opia yen edin ekuso asomfo ni mienu oba baako bema baako nyina ye kokọ asonaba ohene kwabana boate na wiebe ni nuaba mami ajwa nyanta tando akra ne yesode mewo awodam nchia wa ha wadama baako mienu bi ma memfa mbo mu we ye koma Fiona every your sebene wa happy birthday to Fiona every your sebene wa we efio no ankasa ne papa ye Sergeant Osei Kwame anti-robbery unit ye war central ho edodi djuma ede force ni be wo donno papa o ma no kwa tote enkwa tintin na wonyi enche no nya akoda papa afrebio we nkoma pani kwanchefo awoda Latus home ano happy birthday to Mr. Michael Amofa Latus home ene da bibino so no djuma wura yensere nyankrompon kwa tintin faman mana hoden na wo man nyuma nya kese biribia wo hwekwan be nyankrompon nya fama no asede wura dase amen apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no malaria drona. Ani, say nam sa. Wo beje di some nim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hyper Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Black Smokes no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu ato, ahoamra no sa. Achakura 4 days na Pavi and the Plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor for 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa Pavi Plasmox and Hyper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan our pharmacies na herba shop FDA aje edwede nkra to yatum Hey, Opani, Mashusha watche. Sa perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. O wejajai. Abua wa mo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de nimdifuo ene twe wa nwuma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books to be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any NACA, and so I'm approver. Into your battle pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me a could chew a coton. How many students? Na, and no crab dear. What table one
also say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master schools, a here wamamua, at to phone call putuaja station wa, and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ne Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekra. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife. Na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoɔden se de tie me brɛboɔ me kidney eye wosa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital ewo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre Oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na hwan kra no frɛ me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a woyɛ no, ne kokua mu asɛm bambɔ ɛwɔ ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma ɛwɔ wadwumedi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin, ne number bia ote nia woyɛ no ebia emfa kwa mu. Sɛ wo company ɛyɛ kɛseɛ anaa ketewa mpo a fa obuo ema afofo kokua mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambɔ. Yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register and after 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Otec 1029FM. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bojiemo, Manuaya, Bigo Nami, Philly, Colanana, cocktail, Apunana, coconut, lemon, lime, strawberry, tamarind grape, orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. When darkness is falling and shadows grow long.
Otec FM 9 lessons and carols. Hooray! Afi Brunyan 9 lessons no be de papa. On the 22nd of December, Otec FM the 9 lessons and carols Yaw Asante mine. Na edano ebeye live ewo Otec FM so anopa nonkro pepe. Shaninsuo Bible akenkan ne edom to efa Yesu awo ho ebekoso. The Great Memorial Methodist Church Junior Choir asonwase eba behu yanyum. Jumadiye Reverend Father Joseph Mary James Opokuware awo St. Agnes and Catherine Catholic Church ofori kroma edwada kwasi fiada bia wode awurade nase ebremu ewo Otec FM so ebedi animu na jumadiye no yede abremu okuni na waso yasene eye Jerenas Heba wono no de Jerenas Heba Mr. ene Jerenas Vico Mr. abadwaso na boafo no bi ni Olus Kitchen aduane papa fie asanwase Otec FM 9 lessons and carols yenhye afi buranyi yase ewo gidie ene nkabomu. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Otec 102.9. Krobea. Krobea nie. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi akakune bete onua ori abe akusie ati quantum pon mo sir orni marika na o akokodoro Asem Beba Dabi Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao adonu mubuhura ayeye ne na asienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi Otec nyame ma nyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso Otec 102.9 FM abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahoden yo mo dia eni se ame no kasa no pei enkwa na odi ama me odi afem ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani hu ba ya sedi na dia so bi bi so wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo onso omo papa omo da so busua ye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na asienka bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumọ brofo enyanka papa wa yibi Otec mo wonye nkire ne duma ne ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mo gu eni mase ne sa no mo tie wo mo ka se aduma na mo ye no emra wo mo mu obi eni mase ne mo ye yo kakaye ne ya no mo papa nka wo mo ho efiri sa abre do nhwiri kopum bra wodi obi a bekọ wodi ni baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi atoye no wa ho de ni tumi no ense wo manya kudu enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen I say amanfo akabia matina omafutue usum sei enya adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa ena obaba no e wo fia ha obepe Mpe we no ye je kushina no le ontu tunanu mate se oso obetu ama obwacho wate okay miswanya mahodin okay bate any edase esento asina Krobea we are living time disanji nyumera na ya ekwana nti so didi anopa ewiade won sendi na enumere wo kokoduru fia no adidi ebi wo ato anase banku bi wo ato anase banku bi enti na uta di banku nso ka ho se banku na do so ntime kanam di biesiro ni free school ba no nyi biedi no ma hono bisofo mo hono banku no mo hono so free school ni bana se bia na nyesta nto gelenzi wa banku ni wo ba hono no de dia ya fra esichire seni do ho so na de bi wo zo di ni sa banku aye ho ni bida enkran do kuna aye hono na medibida
but banku a yɛhono deɛ wow I love this woman. Akosi alare edi asem ene do aba na Krobea na bedwafoɔ ene na tiefoɔ nyinaa nim. Okay. Me sam na tete ene ne tentene se. Me oba bi na ahye ene yinsan baaye. Oba no tu aba me dem. Ama na me hwe ama no woi. Me to abadin no wie no. Na se gana mrem no. Kura nye 2 years yeso ko school. Kwa ya mami ya makula no ko school. Gane baya o se akura ne yema ba atimma yekọ abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busa ne se wo se akura ne yewa ne ba ne yede na wo no ne papa wai o se onim ne papa no oson daya na onyema ya oyedai oson daya na onyema ya ono na ne papa ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa mu busa no oni asama obaka ana ne papa mu busa ne se onka person papa binka no mumuano wantimanka me so me hiama ba so me ba no school am say ja o chama we woni ma samaka de beda onim ile Yami beye fi musuyi mo wayena jawasi buenyo wayenya Wenyame munyanko Krobea nie odomankoma na nyanko kwa mi asafura ogun nyame no bra yesu kom wenyame nyame enya wa nyame amonso mo we nyame uto nsie na bo wia wacha nyame we ma epem ye da do ma epem o da sibre Asem Beba Dabi papa do ma epem o na nyanko kwa nie we ma epem o ye da do ma epem o da sibre ane nyame o ya die ye wradie Asem Beba Dabi nyame we no epem o odomankoma nyame wo sa yeye okay ena wiai odomankoma nyame ayeye enka wudin awiai odomankoma nyame enase enkanfo ene ntontom ene yede ma wudin ena wiai ena dai eye ebnada ena yeburo nyabosumi ne da etoso nkono emfimpinu ene aduonunumu a oguso eme wiase baabai emuan so ne yeda so wi ene yema yenho ha yema yenho akwaba yema yenho ye hyiehia na yema yenho nso afirihia pa ene baabi a wutie yemfiri baabi a wo hwe yemfiri bia no
yɛmu afinhyia pao ɛnanso ɛyɛ da foforo Tradia Mpototrobo nso kwa me basa yi adom no wasa hyehye sɛ nnɛ ɛsɛ fata sɛ besa no wudi ahyia enti ɛnɛ yɛne wahyia na sɛ nhyia mu yi ɛyɛ ɔsom nhyia mu ɛnɛ saa bre yi a yɛka sɛ woba ntentan ne so sɛ yɛ Facebook ana YouTube ne so no yɛabɔ ade mu do yɛbiebiem yɛtwa ne live kwadwomu ada wo ma enti sɛ woba so bia wobɛwuram na wowuram a wobɛhu sɛ dwumadie no ɛkɔso wadwenkyerɛ bi a wowɔ no wode bɛtum ɛwɔ comment section hɔ ama yɛn yɛbɛgye na yɛkan no kama wɔ afidie so ama obiara nso ate wo nso wɔnka ɛbere korɔ na mu no baabi a wode firi a wode ba fa ka ho bi na fa tum ma yɛn na yɛnkenkan wɔ afidie yi so afei yɛ ahyɛ fama wo nuanom copy link no fama wo nuanom share the link ma wo nuanom nso nya bintie na wonya binhwɛ unim ɛyɛ adesua ne adekyerɛ korɔ na wo good every krona mu no subscribe anase like na follow ye eno beboa da biara dai be hia wo afidie yi so no ebebo won kaye unsu betumi anya akwanya ne bi no awuram na ye nyina ya ka bomu akyera de na ye sua de enso wo afidie yi so ene ye nuanom be love radio for mu Spain nyankopon hira mo no onyam kese ene mu amutie yen e wo United States of America mu e wo Sky FM Columbus Ohio so no ene wie nyankopon hira mo nso mu amu monitor show no wo ho ene se wo ba UK man ni mu a ye nuanom Sahara radio for onum so abade mu fa dwumadie no wo ho ye wo Breni radio ye wo Amansan FM ye wo Abawa radio ene ye wo Patmak radio ene GN radio onum nyina nso wo UK hwa omo nso abiebiem ye adwumadie no etwagu ene Kings radio monso mu ni mu TV a mo wo Paris France abuchimam won yada mo ase se da ne da monso mo fa ye dwumadie afei da chi hima radio wo Denmark ene wie ye nhira ne bi nkamo yankopon nhira mo na wonye mo kese adofo mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie ene wie oje aman magimadwa ene wie apese makana na magimadwa awie Krobea jata meni wahia wo afidie so ye nyina ye ka bom ye ba besom ye ba besua de ye ba be kire ye ho nso ade ene oba ade chia me agenadwa obo akwa bebro mo afisia panso ami ene nso ye da afro ene wie ya san hia bio ye ba besom ene bena se ne aduro no ba no ne da to so nkono ne ne se dia wo study a kosa eko hwie be wodi na awotwe weyi ntwam na yensi fufuro ni mu nso nya se ye dia kogu na che se bronya na mu na no na bronya de no wate ho bibi mente ho hwe ana no Derek na frɛ me no say ase ni amopim akutia oh that be ajingo enya akutia o se mo se mu date ni ade na mti onya akutia mente ho ye ni se mo be ye dada na mo ya ne ye kai mo se be ye ntem unim ena ka kai ye nso ne gugu gidie sunsu nti enye se ne mo ye kai mo se afena so ne de ye da mo se de amanfo da ye no amanfo so da ye agora asemo Yehowa dia kafo eja kwa mi wo ho na me ho bibi aboko de ene nso eda afro ene ye benada eda ni mu abene ensem wo mo yankopon hu ye mobo na onye ye mfa ye nsiye ene dei adofo ye ba besom na soma ye ba besom yi ya no ahye ne nso medikia ka kirewo se bro nyamu ne yewi edu sa abre weyi a nipa dodo na de woni adwen enenam edu sa abre weyi a nipa dodo na so fa kwan bi so kire se ebre wei eye bra ye de kire odo na mote se ne ye ka ho asem Otec FM ye be ye 9 lessons and carols ewe afidie yi so ya ye be bobro nyanwi zagaduke wa ye be boni nyina bi na ya kenkan sem no enom ne de keken ka ho good sa ne kire se ya wura sa bosumi we mu ye kire wunua do na wunua nso nkire wo do ye eduru sa bre we yi a enna oni a adwemmoni ewo wontiri mu no
ɔmo nso tumi execute ɔmo plans a ɔmo afa wontie ni yo yeah because ye kan ye wa adɔfoɔ ebinom wɔ akwantuom me bra me na nakwadwobre nyate ase saafia no hia na ye da ye didi a woyɛ ne ba na wo wɔ he kura no a ɛsɛ sɛ wobatwa piase yeah entu bɛhwɛ saa brɛ no me wɔ fanom efiri mpanyimfoɔ so ebesi nkwadam obi abeba eba saa ye ne ane ye wɔ faase nom no ne ani agye kyerɛ sɛ ɔfa bi ekɔ a ɔbɛda ahyew me na na firi mu yi enti saa bio saa ne wiase te enti enam sɛ saa brɛ we ye bra ye de kyerɛ ɔdɔ ma ye nua nso kyerɛ yɛn do ni nti no ɔno mo adwemɔne nso wɔ ntirim no ɔmo nso saa brɛ we ene ɔmo execute ɔmo plans ma men ka se bi mfa nkyerɛ so ɔtan wo no a emfa nhyɛ otirim sɛ neme ne ye fine ti odom yo da bi oda so tan eye masere manim mamuna mitrim sankofo no saa ne ye frɛ won masere manim mamuna mitrim de wotawo enra mempanni hia so na ye ka asɛm na wono mo chiachia won ho na o ka sɛ oh ye de akyɛ bibia ni hobio no oboa eye masere manim mamuna mitrim asɛm bi wɔ hɔ no mo Krobea Asante kɔtɔkɔ ka ɔsɛ ɔtan eni aduro de wɔtan wo nora no ɛnɛ ɔda so tan na muntie ɔtan ufiri akwantuom wo ba fie ye nyina ye beto nsa didi hwe yo ye be ma ye nsuo ensa ye bepie obi firi akwantuom afiri aburukyire wo ba Ghana obi firi akwantuom ebia wo wasahwido wo ba Kumase wo firi Kumase wo kosahwi yamatwa nom ne ade ne nyina ukoduru a ye tritiw ashoho ba de otan wo no ne wabom na wo de onim se eye nra na no otan me no ya hweye de oben wo no onu na edi wawu a wo mre saa bre we mu no enipa befa kwan bi so adi nipa awu kire se onim se de matumi aben no ne nia se o waburukyire akwa we onkobio ampani ampa wa poison ne kuno wa nkobio yante Ghana ha na awura ba bi be ye ne papa yi yanka eso osan akọ back to aburukyire yasie no ge no yasie no wo hyefom sisi a yekosie ne papa wa ye ne papa wi ateteka saa na wotwena mu ono nso awu ye de nakoka ne papa ho hweo oye menua ono no onyawo obeye wo we dia oye menwanko brebo meneno na ekọ na eba ono no onyawo obeye wo saa nkrofo yi na hwe won ho yie ewo won ho ye wo wone a omo nso ye beton ya ma wo mo eya kwa me hu se odi oben na Krobea pa se mimi firi abonten ba be kase na nanye se ya wanye entia ne sikanie me bo pa ye saa de wei ma me na me mfa nye na sei wa bie so akere no ye wo bronyamu emu eden we de meje ye de se ye bubi no omo kobu ne ye kokuno nenso oka bi be foforo de dada enti de wo ben wo yi de wo tan wo nora nenne wo so ne wo ye fine ne to nkyɛn a de wo ben wo na sa brunya we mu nzu hwede yie se wa hwɛ saa de we yie na o keka bia gu bia mu mene namfo na abehia ye wo binum wo mu a wo mo mpɛ wo nkoso se ne ye wa ye eye wo bi ya eye wo bi ya o de awutie eye wo bi ya ka me nkofo wo ho se wa nhwɛ ka me nkofo ya wo de wo beto fom na ya asa adwene na kai hunu se buronya mu no de wada fom no onsura hwiase o enti wa wugina ho no ya hweye ono wada fom dada wo hu sa atache na wodam no ne ho aye fi memma wo bi mfa ne ho fi no me fore wa wugina ho se ye fa sa no mai buronya bre yi mu holidays ya ye be koyi mu na ye de to ye tikwa onua 2026 ye be hia e wa asumdwem awia Krobea masebu enie obo simakro yo akra me da ase ye na nyame ase na ye nchia ye tiefo nyina titru odifo wo ashta wo ye tele ni utie adwumadi den akra abosumi ya wo mu ye me dem atoni den se ahweyi ebosome efiri se abosumi we ensem wo mu dozo
nti ɛwɔ sɛ wohwɛ yie saa bere nipa bebree bɛfa kwan bi so ama wɔn botaeɛ abam nipa bebree bɛfa kwan bi so sɛdeɛ na wɔn hwehwɛ no wɔn nsa ɛbɛka nipa bebree bɛfa kwan bi so sɛ bɛyɛ a wɔn ɛbɛnya sika nti yɛma yɛn ni da hɔ ɛwɔ yɛ biribiara mu ɔn sɛ saa abosome wee mu ɛna amanfoɔ bu amanfoɔ paa wɔn de kisopo bɛyɛ phone deɛ ba bɛyɛ wɔn de ba bɛyɛ deɛ bɛn ba bɛyɛ wɔn nso ɛbɛyi wɔn phone so afiri wɔn bɔtɔ mu nso ɛwɔ hɔ wɔn a yɛbɛzan wɔn ayi wɔn sika afiri wɔn phone so ɛwɔ hɔ wɔn a yɛde nneɛma bi a fake nneɛma bɛdaadaa wɔn sɛ yɛ original wɔbɛwie na wɔkɔsu no nso ɛwɔ hɔ nom nti ma obiara ma n'ani na hɔ na obiara ɛhwɛ yie sɛ bɛyɛ a ohun nkɔdi mu sɛ bɛyɛ a obi mfa ohun nkɔdi bronya nyɛ saa deɛ a obi di wo bɛkɔ akɔdi bronya na ɔbɛkɔ akɔka sɛ yɛdi wadi bronya mɛdi wa yɛ biscuit nti ɛma obiara nto saa adwum wei ɛmfa nkɔdi bronya ne nyinaa ne sɛ wobɛma w'ani ada hɔ na wahwɛ yie daseɛ bro awia yi adɔfoɔ yɛhyia yɛba abɛsom ɛnɛ mewɔ nkɔmmɔ bi ɛwɔ m'anim ha yɛ a meba abɛdie na saa nkɔmmɔ yi adɔfoɔ ne ade hyie tie ɛmmɛn kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛtie na yɛhunu adwene a yɛde bɛma ɛnɛ junior adi bɛhu sɛ waba ahoma ne so wo sɛ ɔgye aman awia mekyiakyia wo junior nie Ghana ɛnɛ yɛn nso yɛbie mu white oba Dubai o street we die mintumi mmɔ senka eyi kura afiri hɔ ɛna bibi foforɔ bɛhyɛ hɔ anka yɛ asɛm ti street we die mintumi mmɔ street we nyinaa wɔ Dubai mem ɛnɛ brother Kwame Gospel Avenue School ɛwɔ Brema UGC na Krobea ɔno nso tie o Mate Junior Nyankopɔn nso nhyira wo owu so sɛkyerɛ ɔno wɔ kunsu dɔme abra ɔse akora yɛ Krobea Asante bɛma ba awie yɛ kan ho ɛnɛ bena Nyankopɔn nhyira wo Mate eburu Nana Krobea uni ukriu ya chiachia mo dane da mo nsɛm a ya mo ka kyerɛ yɛn mo futuo de na mo jeba ɛno ɔno nso ɛka ne sɛ yie Ajete Caesar o Togo ɛno ɔse akra Krobea ɛnɛ yɛ mo akwa abanso o yɛ live o Togo ha yɛn so ya bɔ de mu pɛ nya asɛm keto a yɛ hwɛw ya tie buru ɛnana ba frifa Nyankopɔn hyira no ɔnyɛ ɔkɛse ɔse my godfather ɛnɛ asuofia sama new site for nya asɛm keto a yɛn so ya yɛ yirede sɛ yɛ ba bɛsom nɛnɛ nkɔmɔ a yɛ ba bɛdie dwumadi a yɛ die nyinaa no yɛdi ɛde ahyɛ Jataba ɛne muonyam adehye etie muntie yɛn Jataba ɛyɛ very hard working guy yeah krachi me kai me de years de me nya ho ade nti emire bi atwam wo na me wo Metro FM na dwumadi a yedie krachi oni DJ bi ye frɛ ni DJ Premier sisi akro won kran ɛna ne nam krachi no hwɛ dwumadi a medie no ɔsena na yɛ Krobea wada me bro dwumadi wei emu edu na me am into investigation make us say no akowura hot story bimu na twie pie kai controversy nyasam ketwa mene krachi anante ache nokre me sew say or ye very right hand man emame kire say wudi dwuma tie afidie yi so de enti a me frɛ ne engine room no eno no na wo bi hyase a ye ne ye betena ha no ye be ye phase of it but omo hyase ye control show no omo na ye engine room for to this guy is an engine room for Asem Beba Dabi show. I'm telling you today ye nantie mu ewiase se woni nipa nam na wo dan akoma pa di kire nipa no a nipa no dan bi kire wo muntie enye nuane nua o enne muntie sa asem we na mo nhyɛ den so obi tumi fa bontin so ni ye ni nua prekope kire se nuane de wa ye oyie enye nuane nua enti Jataba oye mi nua prekope ye nantiem free Metro ho aba bedru Otec ha ye da sonam yeah ye da sonam fa nokre
nante brewo ho ase fa manipa ti asem na nimunyam hye no ebeka wo ebi na aka krachi jataba ena dodo na anim se ye frɛ no ena ye na woda yeah happy birthday to you Mr. Ransford Emmanuel Amponsa wanya afeko ede aka onfie ho ena wie megina Asem Beba Dabi department ni nyina na mu na ya wishow happy birthday na yasre nyankopon ni nhira na ho bambo hwe ebi fretreten yebekumo yebebomudua na no akwasi yi sabe jimi na dwene ni fie obi a wokan kwasi asem bia wa jimi na dwene ni fie Yesu Kristo ba asase so ade a wantumi ansa ye jimi dia wa jimi no wa jimi ofra yen sa waboye duobo nsuo na no ye bonsuo kradi onu anabusuafo ne nana bi a wo ye hene so mba ntema ha e no ofra no conference ka kire ze krache wa jimi pa onu ane nana o ka kire ze wa jimi pa se wunnim nyansa se ni Otec fo ye wo madwuma yi wo asem ya wo no mo kai wo kura na nka eboa wo na akofre wo no mbo wo hudua dia ye shira no ye moni dua ene mani age se udi wa woda nyankopon ede afeko aka wo mfie ho jataba happy birthday to you nyankopon shira ya na me eye mahoho ahoa ye mani so se me wo mabrabom yeah minka sabio yes a mesu minka sabio yeah opanyi akwaba yeah good be appreciative yes appreciate someone so ye bi mawo onyankopon bo ye ni pase ni sune ne seso on se ni pa fans pa nyankopon so fans pa tie boye yiwa yo asafu ye wo obi nso ye bi mawo ye onyankopon wa asase so ye yina ye na bona baso menye nyatwomfo no ene bie wa no ka se onye hwe maame nyame betua oka uye nyatwom me uye obi a wo kasa asem no kyerɛ me a sebe na ho ye mahi se wo yi mi taku ne sempoa oso wonsa oboawo odi ufiri baabi koduru baabi oka wo homa wani monyam bi esafata se wogie no wogie ya appreciate no. I celebrate this guy this afternoon today oni so odi sie mi nso what teya na no Otec for so ye the fast who ya na hey ora sa na ye no good ni nyina aka unti adofo a mo won tentan so Facebook YouTube everywhere mo nyina mommoa Asem Beba Dabi crew no na yen wihye yennua ene yade nyina jataba a very happy birthday. God bless you bro. Yankopon shira opanyi ya fra say efrem Yakubu Mohammed ofre hen ifra chiase esofu ya chiase na ate hen mete bantama na ate pacha na dia na edu tutu afri achiase abetena bantama yi adwuma awade adwuma yana na esifio nti wan ye trefre kwa okay eja Yakubu awiai waba menema bedwafo anim de asem ne de waba ha me da asepa o yame emagina yechi amen na asema ye kanu bibia anko pepepe emfama ye amen de ntima ba monim ha ne se e papa ye fe ne mama Mohammed kwaji kwaye wo sehwi eye afu sehwi anwe futu okay afu no kwaji en menene nya na ye wode ne ma me masata yen nyinyini no ni na librafo en ye afu no papa ewu owu ye papa ni papa bohye etwa papa afu ni nyina ye ne plan afa sem papa afu ni nyina ye ne dia atam so na tu kumasi na mo fatu koko go so kru for that yes aba ti hona na metie ti me ma me ba ho
bo mama ne se man o papa ewu papa wi fimi no pepe ye nko se hwe ne nko hwe ho timini maami ne esi mu ko se hwe ampa ye ko ye kudu ne kese ye kudu anwumere be no nsia ade a chia ye ko efuo mu ho ne kese asɔbia mapa afuo ni nyina timi fa ne maame fa asɔbia nso nyina no kese papa no anye bo hye no papa bo che na abeso ye papa afuo na afa ohu so papa ewu ohu se papa ewu eninti 2 days ye ohana ori police fo baba kire me maame to mba kwa me ka kire police fo se fo ne maame dia ye me papa me dia nti o mo nche me o me se me dia o mo chi me nyi me maame ene woni me se me papa eire no nti fo no ya che me maame e dia ba asanyo so police station ame na asanyo so nye se ni ne ka se ka ho adin yie ofri anwea futu ho afia futu ba asanyo so no apa na hai ka dia police fo ba me no mo stroge me so be driver ni se me premo mfa maame nko ko papa no de police fo nipa nan mienu kura tuo mienu kura ma ahamba che oba de mba che maame na sa ne ma odanso na ye memenda mempene de kikiri ma de ba se maame so ninmi wa ka fe na maame nyaako no onu okunu so ye mi enche wo ho ndi ko e papa de ni fe pa fe na jasei jasei mu ko kan ya ne se ba se ni se on fa maame nko okay ti ya de na ko e de ne ko police for no so amanfo ka ni bi se mba ya man chia senti ka ya manfo ni maame ne jasei no e de ko e ya me ko krase ko face ka himbo to so na ya brantie na ofiri ho e ba po sun kwanta na ya ko nsin so the so America mu trotting pa to equem di kwem na nya hata ovan concord ena na wo ho me so ba bia lo du free bon so be sa pass ti mi gina kwa ni mfimfi na me ye me gina ka no da wa ye mfifiri teme ora hada na so mi twa da wan la se me ka ko se o policy ho ti so ye ho ha ti me srew fa me ko asanyo so me ko pa fitafo no me ye me ka na mami keso ayema ave for over and for 44 ti ma ba ko se adaba wo yonko daba ti ne ma me hye ye front heavy ni so nye 4 nti me ko tena ni pa mi no ti front ne esre so aka ni asanyo no so you could dream ko police station ho ma me te kanta ba ki de ko yana wo fon ka che me ko po bi ma me be me ma me de be ko asanyo so nkremofo ho limem asanyo so limem ata me ko na me ni asanyo ko ni yenim ho itwem ko limem ho ko ka kire no se be ye kremoni papa abaji asase wo ye papa ewu e be do ya be kire me maame e se me po bi ma ni e be me maame so ni mo bi a hanti me ba ma sore fo mo mane na mo ko be maame amame o ni limem so apopoliti wi ma bi man ko be me maame e de asem ne ko court wo takwa je ko e no mon ko mo mra ko no we mfie num man so twen ne siso e hata me so me kam ofa ka ora dia so ba mo fa do to ko e fe no ya be ko ne gani mdi mayo dai ofa ka na meka ti tam no so ha me train ye adwuma e train ngui te anopa me fi da dia so ba bi du kuma se anwumire ene ma me afro slipa ya kudu takwa anopa bia 5 nya si ne ya court ti ya kan asem na ya samba train station ho anwumire ya fa slipa de frita krade ebe kuma se asanfo ti anopa no nsia ya bedu kuma se ya twema so no ama yebu a ma me fo e je furu ma papa no ti ebu a ma me fo no e ke bi hwe ma me a bi ka se won ko yekuru ma chi ase a bibi beye no enti frita kwa no abedu kuma se me ne ko ya me won straight da je so ba ko tena ho 4 months ama me akoma e ko form ansa na me ma na be kuma se no ka se ma me fo ne beje meji de nya botre kikiri ti me papa no e me yebu e fo no ma papa no enfie nu ne papa ne kokoro bra wonte akam chi wira mu sa na papa no wona e fe na yase no o ma libra fo ko tie
papa no ko ye case na be chim papa no and ne call takwa court ya gilim papa no busumi nsia wakowia koko lo ha ne fem bo ha ne fon mai ne bete se wo papa na ya gili no takwa be fuka ko takwa ampa me ko papa ne demo he please atadie timini kasai nam se no eja menti ase ndi sa ko pi awo takwa de timini ma me yon komra ya mi adom ibu ya rebem na papa ye ne plan ni bibia o de ya me ma ye bu ya be ne se papa ko ya sa 71 the papa plan on for 77 and I was so the yagin was papa so o plan ye kura wi o ko yes I say 77 say am ura hen yagin so oba na papa mama so ko je the 71 the 77 ni dey tim ko ji 71 dey there be so papa ye wonti na wo je efu ni ye nsemu ye wu am ma me bem papa so ye ko secretary tinasa wonya daaji nyafu no ntentem enti kache mama se akama paaye no kwaye ndi aka so da ho am ye fama ye mienche ni obi nye se ni ba fofo be sa be dwa sase no ama asako fa se fofo aba be kan mama se ampa ni ma ye mienche ni na ye ya che ye be kama pa de ni ha ya sase no miensa ayi mienu ba kwa kodi ye mienche ni ho esi ekura papa ekura osi enso papa ni bubugu yi ti mesi ekura nan e wo forum ye wo mu a ti ma me afeso a na ma me ko ekura na se akwaji ni goku sika me so ye driver ni nti me de ma me bedura o sika na ba man sika me nya ye ni sa na ma me ne papa nya afre man sika ye nya ye ni ma me se bia ye so se bia 10 million me se fa ko pa to dua ni di ti afi bia na ma me ko afi bia nti be ni fie be na no ko ba na o 30 million na ba sata so mi kenye no asame ko ko wati mi 30 million dia yento plot yensi fi ko fa party asia ko si fi dia tenem me kama ami apoponiti o se ko je plot am ko je plot wa chia ma me fe na ariga ni gane di e fe setu na ni gane di ariga ko je plot sata 18 million e woni se krom plot 500 million. Me de ko gin 18 million sa tabno. Ane e started down. Me so me ame babe ma o sidai. On kola on o sidai man fo man diamond si. Ena me de e gwana mano. Ti started down. Two foundation. A two blog am ni mo. Na ma me yale. De ma me ko ayarebo odi na kwa ayarehwe usunyan 2 years anyi ne den be fi ese ma me ni efra ndi o fi ari so fi da me ba sa ke se da na djuma ye jaye ti skaya da na djuma no ye jaye ko skaya be bia no wole na ye mano e de hwe no okay ti ya support djuma no na ma me wi I think mo fonso de uya just so beko hata kwa me jame fa juma katanka o tema eni frame free tema ho ti mi ma me fu kwa ma me to bidu ni esie no am dangre mo fo na se exe oh am start ma wie bibie am start e dan se wesi e dan se ya afi koko ni skana ba afi ti afi asate koko 2 million no me 1.5 no kakra we dey see fear adai du e wa chianse ho kakra if you intend 70 feet you see so 55 we see me say so ya nkono te be kai nipa ne nua no nkono no obi adai buka se te se mo office ya dai bi buka se te se mo office ya na me see de bi si fie no a me gusu ye no ana me yale ye ye mo kotu gi ani D4 ho ne ye mi fie ko de D4 bo so me ba ko oxygen si me so
ame ho aba ne yi ma be fie na ya ba ne de me ko sa compare nan ne se wa hwe se me sitie me so nyine makase ne makase de me he akiri kakra ene je ya me ama me ho atomi te bia le ne me nuen yaya bruni so efe Mohammed papa ne to no ye kokko nti efe ne bruni seki holy atei ene samateni se ni pa nine omko kwa nasi omko ya hwesofo a me de funa ma omo no mo hwe no wa pa mo nyina afira asiye omo bo wa mane mo amane ene omfa wa chiko okay ne ya ofa ete baako ena hweso ni baako so te baako to mo pa mo me ofa ne hweso ni nyina akoi mo fo mo hwesofo ana mo ye mo fu o ma ye fu na afeso no mo kwaji kogo sika na me o mo mambi ye mame me yale ni nyina ye mame ama me ofa na efe ma ye ode ne frɛ o mo se he ne fu yi mo nya pani na kwaji fu ba he hata kwa ne ka me ka na oka se yo bi ka ka ko beje ko me kota kwa bia 3 days ansa na maba na mo de ka na si fiu me ba ma to ya no sam se bo fa se no nti na me ta na chi a ode na mo yale unko pa bo si amle no o fa na hwe no e be sisa me no mo ka sei obi amle me taku koko ne so ya je hu ska ya bro e ma me bi ene ye dai ena o ma chafa ena msi da bi o mo bu kwase a nti afori wa ko che amu bi afa den die masa me de ba mo nimu ani te me sre mo ko che afuo no am fa me de ma me no so obi amfa ne de en obi ani asem wo yo die yi na te wa de a wa fa wa de obi amfa ho bi masa me de ba mo nimu eno ani ya hwa de bi eja Yakubu wie o de wie ade ba ko a ye hwe nie ona bra yebu asem no de ma opanyini na okoye plan nanka obeje o papa afuo no udi wo maami achi kwotwe manso no eyewa yes okay sabre na holiatu samiatu Yakubu broni ene woni e ka ho no omo wei omo wo de e pa wei me hwa e pa wi e kware obe sisi aya hwan wei ni e hwan Samata. Me fanse no be sisi no sa omo nya ya nkwala. Na Samata sa. Good. Maami nso e. Onso usa sa. Ono nso de say Holiata. Good. Na Holiata nso sa. Good. Na Broni ne di mechi. Broni ne di wo wachi. Di mechi. Good. Enti sabre mo kota korade ne takwa na Broni ko bi ana. Okobi. Ena ba ko nso de say. Yaya. Na yaya nso wo say. Onso ne di Broni na chi. Onso ne muamia. Na no onu nso kobi ede ne ba ye nti ma ye kwa sabre broni muamia ya ye muamia no mo nka mo ho mfutrei enkoye strip na ye wo nko an ne abre wa na eko nse ya me na me panini nti aba se bitimi jame ma me echi okay ne kwan bia so se mfa so we twaje ma me bia me twaje no okay se si ye ka sei se papa wu waja ade nko obi je wata maami achi ya ji atufie ya abeye efie japade di enti na apese ye nchichem so obi amfa ne de di enti pese nchim bia amfa de se mfa ma bra ba mbo wi ase no am de ka sa asem no na mi wi school 78 ba cha so hu ti ma bra ba mbo wi ase sika mbe peye am di jina nnuanum nyina nam di asem se ade ne ba be ye nyina ye dia yes mi nyano mo anyima ye omumu mesem ye nipa enti ye nchefuo no obi amfa ne de ye se eti kokko mu ye se kokko first last year 32 million ne kakra we samata yi oni holi ofo mo chemi nu ya na te baako o mi nu te baako chefa wade o mi ne fa se kokko nu nko awo sana ya na de na obetie no so obechiche bia ma ebusuafo na akare ne nuanom bi ba so de meche wono enti me de me hu no mpese me hu bi me be wi ase me bra bombe boy no me bo ma nuanom so mo ampe
nti yenche afuo ne me dia menye dua ba kokora menim kwa me afuo no befa so. Okay, afi maame nhwe ebra maame ne te ase no na maame no prese nachi moncha na maame de wanka anche se yenche na papa na na ye ne dia papa ewuo no wanka hwe amfa ho papa ewuo no papa ka se papa de waye wel so ye fune ma ne yene ne ma nyina ante ne yene ne ma ene fune ye dia edia na abansu ntia se ye de ma yire ene ma wo bra ye kwantio mu abra body maami achi na afeidie ya beyi wo mu ne yakote kokoo no a ye cha ye mo ye die ntia afidie na mo de ye adwuma tam da so eni ntina asem na se mi bubu mu menti wo de siwei po na bia ni kakra bi mame se ye die ntia de ti ma na ba sa anse mi mu ya de me ko ina na penefe na neji wo koye mi comprima ho se bitie fo na me ma wo mo san so na ke se me si ifie no na fe mi ko ni fie ni e kromfuo bi penefo ni bi e kwata se ka asem no ama me ka je na se na me nua ni mo gbomu kwasia e fo mi na me de bi se akwaji aba na me kwaje ba so mi mu kama obi a na me de ye japade ama ye nyina na me nua e fe no holy penefo me pa mo chawo me nua on kasa na ho na me ya aka enti me sram boni amaye minuen nana mo musa no na me mpa na chewo mo nim he ya ansa na asem no kwa ye bi di no ya to aso o mo da asem pa ma minuen ya o ka chem na nana se minye ne boni bia ayaka no ne me yaka e be sinne minuen ne me yaka tumi na ka asem na ye ka se de ne hia mu o ifiki da ketu anwi e dede ya ntokwa mo mu di mi na nana tem ana mo soli free mina na efie hwa mina na efie so bensie ye wo try krona ehie na ba ma na efie mo bowura ehie o nyina hwan mu nyina holy samata broni ena yaya ba cha wata se ko bo mu dua wo sie ye ho ko bo dua e wo sie ye ofa sie ye bo ni pedua ma mfa anya adwuma mi se de me ye no me ye bone enti me de ehun hia me enti da hwa enti me yare a me yare ye no me fa me yade mo obi anso mi timu se aninamu ere nko da nchei samatei holy yaya bruni o se afiri kwada so e ba me fie se samatei ba kusua ne baage ma so pa na toase bo me dua o efie papo ano kwa de me hu hata me yale me hu obi e be ka chebe ko ekusia ne go no ba shawati ase samatai ye pa we nu osa me ma ye me na hwe school ma me na hwe school na so ye me nko gi e fo no ba ma iska ba me ma me nsemu a o de hwe no o fie adwuma me na mtu ni trinsa to na fidie ma no e daya wo ba antuma wo tim sama ntimi mawo sikada bia hana me kaka anti no tanka afiri ya so ba me ba bia anka baagi mi boto mi bia boto mi ensa gida tense nyo pon dwuma ton e fa ya chop money ko pime se o sien dwuma pon no ho a e se o no nkwala o wie na wonya no ho we me krona me bo ano me no sa abebu no mia ekome nti be papa na kana sem se so no obi ebo fupam na so no obi da abo ho na ti se wo yakọ ne dem no ka se asen wo de mi hu bi do asen wo de mi hu mi do papa so mo ka kire mi no wo se wo tia ye wo ye bi agya na ko ni ba kro ne dem ho ko hwa de kro ato no a wo hu bi da wo mo a fa bo ano mana ho nto no e se wo de na ti se ni ba kro ka se mi ebio papa se wo tia wo kro wo dem ho ntena firi dwane ko bo sa se ye de da biana wo hu nyansa tin hu firi ho enti we mi ebio impese asembia besa to me bie mu pa mo chaw nko chafu no obi amfa de die okay nyina so an enkoma ye die adofo eye nsamasam
na medinki aka kyerɛ wo sɛ manim ha asɛm a yɛ abusuasɛm mfiti prɛko pɛ mma enti mete ha nyinaa no asɛm wei egya etom ɛwɔ office hɔ nya asɛm ketwa na nsamansɛm gum da bi ase yɛ kan nsamansɛm a yɛ fidie so ne yɛ fie ha de yɛ taaka ti yɛ friends amanfoɔ no especially papa no a ɔbɛyɛ nadeɛ no frɛ maame no ka ho bi so ɔmo mmra metie bi sɛne yɛn yɛbɔ yɛ bra wa ha ɛmfa ho ne soma a wowom sɛ nkramofoɔ koraa deɛ monyɛ nsamanfrɛ ni monyɛ nsamansɛm de ɛnso ɛwɔ hɔ deɛ wohu ne wɔ asase yi so nko ɛna deɛ wohu ne wɔ hɔ ɛnso nko me se me afidie yaa so anuanom ne adɔfoɔ ɛne yɛtena ase ka asɛm a ne nsamansɛm wom da biara no meka sɛ empaebɔ koraa ne to da bi a ne bɔyɛ me den matumi abɔ aboro so a yɛ bi a sima no edu ana dunum ada abam paa no no na kyi sɛ gya na so kumo nanso matiefoɔ madɔfoɔ ɛne adehyeɛ mpayɛ a wɔbɔ ma me no ɛno na da bia me da Nyankopɔn ase sɛ ɛde me nam ɛniɔma de bi atoto me papa da bi na mɛkama sɛ mea mɛyɛ me story ɛwɔ afidie yi so ɛmmoa a yɛde boa dipɛnti sɛ yɛawo ɛne yɛbɔ dwa dantadantadantadanta te sɛ mo asɛm yɛa bi a ɛne yɛafrɛ me gyina mu na wodi dwuma no sɛ sɛbesɛbe yɛfrɛ wo gyina nsamanfoɔ mu na nsamanfoɔ korɛ ɛbɔ waba so a ɛnyɛ fɛ biribi bɔne bi ba bɛto a wɔmɛka sɛ krakye wei na ka yɛsɛm bi mmerɛ bi a yɛfrɛ no ne di nkɔmmɔ no woka sɛ ɔmbɛm no ato me Otec ha me ba ha mfie num akyi akwanhyia kɛseɛ bi a menya wɔ nkrakwan so nkeku me enso Krobea da so te ase enti ensamansam wɔ hɔ enti de yɛ ensamansam na wo yire wo ho ɛyɛ no aso twan wanhwɛ ya ɛmfa ho sɛ nipa ne yɛ wo papa ɛyɛ wo nana ɛyɛ wo maame or whatsoever ɔbɛfrɛw easy way ɔbɛfrɛw baabi a yɛhia no korɛ sɛbe fie ha yi asa asɛm we kura makada obi a wafiri nkran de na asɛm aba na nsamankɔm bɛtisi ne so wɔ yɛ office yɛ de mu a enti sensɛm bi sei ba yɛma wɔ mo babi babitie wo bitie bia wa wo yɛ at fort no sɛbi abrabɔ ɛnafom enti sɛ di owura yi kan ɛna maame no saman nim sɛ ɛyam papa ne wuyi sɛbe krakye de na brabɔ ne to hɔ ma afuo yi nene yɛyɛ ne sɛ ya sɛ wa wogyina mu no yɛto nsa frɔ sɛ brabe yi ho ano ɛyɛ wa sɛ de papa yi kan so nya no korɛ ɛna wɔpɛ so no nso bugu ne nuanom so na sɛbe akɔkɔ yɛ ti sɛ ya sama ne nso gyina hɔ a wɔno nso hwɛ di no sɛ ntro na wutwa no ɛnsɛ sɛ wɔka saa bra na nso bɛyi wo ano enti nsamantoa no matter your religion ɛyɛ adwuma wɔ so ɛbɛfa wo ɛdo bɛkɔ kwantoa na kɔhwɛ nkramufoɔ ɛbɛdane dua kwantoa na kɔhwɛ kristofoɔ ɛbɛdane dua enti awia yi ɔpanyini Yakubu bɔ papa din Mahama Mohammed ne din no memo bio ɔpanyini Yakubu awia yi bɔ maame din maame fɛ na sante din de yɛ nyame kyɛ ba ne nkremode de Fatamata Mohammed memo bio nso ọba me nkasa
ona aye ba panyini mebo a oba ohono ne oyare me mdi oba nachi na de oyare ye no kokoo sika no odibi onibi ni mienu nya omo maye ye cha wonu nso nya de oyare ye no okay enti opanyini Mahama Muhammad ami ye nyamche Fatimata Muhammad ene mo ma ne wo yenim ha ye fremo sa ankomo aye die frequencies energies emu ne nam mo so mo mra metie mu amo me yasem yibi na mo moa sa asumdue beba mo ma me ne mpapa wa ha o mo nso tie bi afi ye hwe Samata o hote say meba tobo ya nyansa Yakupa adom me hoye Oliata o hote say Yakupa adom me hoye pa Sama papa ye odie mebra obra Oli papa ye odie mebra no good areho ahye me kraso enye bibia ntie o omo ye nuanom se maami wu na papa wu na akire yese ya airtime papa kire se obi akone nkonko wo betumi agina baabi aka se first na menuani ebeyeye ba betumi agina baabi aka se first na meyiri ni ana na mekunu ni ebeyeye relation yentim afidie na aba mama wende Dr. Hyper Plus ni nkobo edikan na miwie pe mi bebusa Samata eni Holiata de abantima ba beduru yanimu akoye sei de papa yi kanie osisesi anuanom ade no ye papa de enso de ye che mane ntrase papa de enso de ye che enti ye nche yendwudwam anuanom no obi amfa ne de no obi ante ne de omsom sei mekoho Dr. Hyper Plus akwa bebru ya na opanyini na umpomu Yankopon adom enenso eye benada bia enenso yase hie bio ya ye ba besom na Hepa Plus Pavi Plus boso no na ano me lanche no wafidie iso se bronyan eye no ne adidie ene ye jataba woda na ne birthday eye Hepa Plus Pavi Plus boso no on the peninsula no eno no odidie na de aro ho ne se ne yiri ni ha eno na ya ne ha me no ne yiri ni ha so be ye ne dai apomdi hu ya na Hepa Plus Pavi Plus moso no sebe kire ye ne de ntia bronya no me se eno na didi na me da se na me ma wa fishia pa wo kwan so nko so kra da se ebru na maka mekoso aka se afi Nyankopon aye bia magana ni bi oti ase pa se onda Nyankopon ase December biada na sa December we die oti ase temenka per time na ka kire Nyankopon se wudana se wani so de waye edi ama na se wobetumi ade Nyankopon ase no wadana se yia na wapomuden enti me de me bronya de a me pese saa 2025 yi me de che Otec Asem Beba Dabi atiefo aya pomuden good nana se de be me ni je ne se obi be ka se sa December we sa bronya we ena me mense sa na be boso me nson ema no me nom Hepa Plus Pavi Plasmos afeba good pains yawa na me sebe mayase ya me na menya Hepa Plus Pavi Plasmos edidi me bronya no ene sa ni dane ani ade ni nyina no ejai good sebe me to ase na twetweme me tia na edwame me bipia na ewo soro makoma na ebo me hwinhwinhwim se de ya na me home esifa tiefa no obi de bedi me bronya ma me Hepa Plus Pavi Plasmos no me nom ye no me hunu sa de ne bio sa nkomo na mpese me ti no sa 2025 na mfie bebre ni abu ye ni agunya ma so obi tie me na dwendwen nyina ne se na nka Nyankopon ye madom inse so bedi kan da nyame ase no Nyankopon ye madom ema minya sika to akoko a anka me de bekwa ko che na Krobea Yaw Asante efi se je waya ma me no mani so na minya se sika niti ayema dwendwen
obi nso mpa ebon san kaminya sika ton ka ko che saa asomesi a anka me hu se Nyankopɔn ama me kyerɛ mani so but afi ye twiga na forodo no adwen si bibi so say ubetumi atoka ache obi all santi nipa no kra na ni nye so obetenem all se o se o tene ni mu enye yenti ubetumi ato akokɔ na koche obi ne diabetes na kuma ya re ne cholesterol bi nti ebi kura akokɔ na onwi bi eni nti ye sere se ubeto bibi ache obi a mesrew di kan fa hepa plus pavi plasmos eka ho apomuden no ma no ene adidi bronya no nana na se bi kura no a nyame wadom wanya card koche obi wanya mobi wanya oye obi wanya ensan ye kama bi e de kozo obi mfa kana no kakra fa hepa plus pavi plasmos eka ho good na se bibi nti sikasem no anso wanya bibia mfa nche obi a mesrew to hepa plus 1 pavi 1 plasmos 1 fa koche seni nsuo yes seni topayo yeah fa koche unya ebida onfa duro apomuden endi obi bronya da saa afie we die yen set saa record ni street good ni yema ya pomuden ho asem empeja yen hwe de bekoso 2026 because say wa pomuden anana ade nyina edi bua yen ewie yen yeah bible so am ye hunu say enisi ye do say ye de ya no kasa kra keke na emum ese ye backed by actions ene no kremu sure enti wa nyame he wadoma wuti Otec o baba ju bronya de sisi ya na bronya de no eye hepa plus pavi ena plasmos odi abeya ne say o frɛ from January ebesi sa bronya bosomi December im nana de Nyankopɔn fa hepa plus pavi ene plasmos so ayama no kana foforo hu sesa Nyankopɔn do Ghana pa na wahira yen na afie we de ye de apomodin na edi animu kan na ye de edi bronya yensu hebenom yensane mframa ye home nyina ate apomodin so sure enti de onso betumi aye ene say ubedi obi bronya with hepa plus pavi plasmos good na de eduro no nyame nam so ya no onso ka na nhye ofoforo nso nkran na wiai adofo ne adehye Dr. Hepa plus ose yenche enuro no bi na emom ofra wo frei sebe kakaye wo hoi egugu gidie so nsuo wanum bi da onom oye no ede na aya mawo kashe obi nkran na menche o miense ni nyina bi ena wiai enkoma ya boy for the sake of fairness nti me bo ahoma no ama moasanya ahoma no numbers a me fa call ne wo so eye 050 522 4944 and 050 522 5578. Afrafu awudi kai udi de say na akase free hey. Kacho me di Agnes. Le kase free Asante. Agnes ya wa Asante Hepa plus Pavi plasmos no the aya ma afi 2025 you know kashe ofufuru nkran na me ma miensa ni nyina bi sese ya. Le kacho di aya ma me honam ya me ya na me no ma na me hu nyina adwo me. Bi kunu no me ma no ayeta bishia fo ni nyina aye no. Oh, ene de wafra wanya bie. Bra Otec FM ha macho miensa ni nyina bi beje wate. Good. Afrafo a wotoso mienu udi de say na akase free hen. Good afternoon na Krobea. Yes sir, udi de say wo kase free hen. Ipata Islamic appear shoemaker de beba. Shoemaker de beba afi 2025 de Hepa plus ya ya ma no ka kira foforo na mintie. Ipata me yampa boana me knafiche. Nti me no ma ya me an hu se me hu asisi fie. Na Hepa plus aduro ne de eya adura eya du papa pa. Me no so so amenya wadene pa. Matewa hoden na se me da se ahoden ne nko aye loud e wo masum e ring bell beje miensa ni nyina bi sese ya hello me pa cho udi de se na akase free hen Racha me de ya kuska kase si anhaga page afi 2025 the Hepa plus Pavi plasmos aya ma no ka kire me me pa cho me ni bi da na person. Oh okay enye mama o miensa ni nyina bi brabeje na wonso nom na onom wi a obedi adanse no wate
That's your bro. Hello, Akre. One yo. Akwa mpati frame utu esema. Just yama kasa free hey. Kasa frame makaja anshe. Afi 2025. Hepa pras no one umbida. Nana, they me turn last 2 years nyina about to nyina da ho gumi dem sesia me kasa. Dia na ama waso aduro ni mu saa besi saa bere ka cha afufuru nkran. Me ya djuma wa makaja anshe. Nana pa me bana me no bi na nyuma na me kwa no bi ari kina me sole a. De me honam ye ma asa de me nya djuma kula. Doctor Asem nchaw miensa ni nyina abisisi ya nti beje wate. Beje. Akure. When yo na ka se free hinie. Na ni ka se free sawaba. Ye fra o say. Ye fra mi awudu. Awudu hepa pras no wanom miensa ni nyina bi da. Fisi akura fi na madidi anom de wo me ho. Aha, na wonom a eyete o say die na ye ma o ka che obi nkran. Na me de ji se nyinya da kuro na ma be tena ho am ya di ho nkombo. Awudu nie. Na nie. Piafo, ma cha mi ensa ni nyina bi bra na beje. Hello, we did the say na ka se free hey. Hello? Ya frau say na ka se free hinio. Me ka se free da gomba live. Ya frau mi Sidi Mohammed. Ya frau die Mohammed. Sidi Mohammed. Sidi Mohammed. Very good. Sidi Mohammed. Hepa plus no. One no ni miensa ni nyina bi da. Ma no ni miensa nyina bi da. Eye den ma o ka kire me afi. What ya see? Anajo nane die wo da say for ma ya na ma hokra to kama. Oh, adie bra ma cha mi ensa ni nyina bi Dr. Asem Fama beje. Hello, we did the say na ka se free hey. Oji amai Krobea nana Yaw Asante hunke ho gwo mu asem ka da chi me mu ha o. Tia ya mponsa krofa. Afi ko metu ya Nyankopon nya okese wate. Onye ozo za ka che papa doctor so me na finja pa. Odasi ebru. We wa ya die papa na drowi. Me de me nkam man wa me de me papa me na me ajo se wan pa bu ka tukuru ba yin. Oje man. Fearful. Jamin se obo na je man ye. Yey. Me nua ba bi e fe no sabana ye bo a we tri. Sabis beauty follow. Okay. No traffic light na Okay. Problem pa no sa agree. Eda me free bia me mre ni bi. Ene ya dia wugie fa kodi mu bronya. Wate. Me de komano na no de se traffic ma me de na ma de o. Me de komano. Oba ni jata banka ho asem. Hello, we did the say na ka se free hey. Hello, na. Bacha ya fro say na ka se free hey. Eje usumu o da se ko isa o. Eja usu adanse bonsa ango afi de hepa plus ayama no ka kire tiefo no omuntie. Na education ni tese sia. Piafo. Iye kele nya me kama dire. Am se nana. Ibia tu ko da se mi dekura madano. Amajino. Ni nya me. Aya de. Nya me nana. Matias ye. Kaka me ni meta so bia papa bi. Unu bi da wo de kwatra lekeke wo de no. Piafo. Na drone ye bro. Mo ebru. Eja usu macha mi ensa ni nyina bi entibra na beje. Hello, we did the say na ka se free hini o. Ya frame Abdo ka se free aso. Abdo aswase. Hepa plus Pavi plus mo so no wanum bi da Abdo. Pacho manum bi da na to bia. Kan dia wono mo ye ma o kire me na mintie. Nana Krobea bichi okada. Na me dua nyimra idea nyimra no kuki na ho na mi na ya ya. Ana obi kire me dura sisa me no me no. Bi bia na so no na. Oh. Ene ka kire unuanom okada riders say Hepa plus Pavi plus mo so no omfanye o madu. Ka kire omo tie o. Makina na pe ya. Okada fo no boy no. Pia, obaje mi ensa ni nyina bi sese ya. Ofrefo a wutwa toei, udi de say na ka se free hey. Ana Krobea wa kala bigi. Ita form wo kire wona. Ene
dia bigi atumi aba ye bigi wo dia mi musa so wa no bi da kra ka dia yama in the year 2025 ka kire wo mo P4 wa me sira wa dodo Matie bro bigi Matie bro ada na o ma me bro ni bi le da ojiwe ma na gobe ni bi se no ye ni kata man se do ni na dan do bi ya so bi le ku kem wow doctor o kare do me so no oh bigi uraha bejemi ensa ni nyina bi enen so ya che obi ensa ni nyina bi wate mate na edro no eho adanse doso producer for wache o eho adanse doso oh dear your birthday gift jataba send the birthday gift me mfa nche obi apomden enti wa jataba fa wo aba ye fra o say na aka se free hen ye frame me Kofi Amoa tele ni no odi chamso okay Kofi Amoa edie na Hepa Plus Pavi Plus Messiah maka drew with ye no question there the one no ma de tie ti ya wo foforo wow ya wo foforo about as foforo wo tin keten ka wo ti woni pedue mu no question na do enye duketwa piafu ami bra bejemi ensa ni nyina bi we here for the Jataba birthday gift or the amount doctor enrei onipa wo tie befa na wenye bi na ebia the opes wone wo kasa bisa ubibi mpacho doctor number ndie no ye mfa nche na emom se wo bisa ubibi ana akwankyere bi afa aduro ne ho no kyerɛkyerɛ ye no ne yenko na me da ase enrei me de pa se tailor fo afre pa because season we ombepam ne ma eniti wo ye tire wo ye tailor ni na droba fo no fo okada fo nurses a doctor fo obi ahia Hepa Plus Pavi Plus mos na me nsada me nsayem se to bi che obi fadi obi bronya na akwanya nso aba ebia na o church o pese kunafo anas woni o mfie kwanim o to bi de ye wona ye na me de Hepa Plus 10 Pavi 10 plus mos 10 amount 500 cedis wow inti me de number ni tudwa woni a epe bi ato acheche obetumi afre na ye de sa package we no amount ofra betumi decide se ye mfa nsuo ma wo ana say ne topaye na ope ye pese obi anya pomudin sa bronya we nti se onom Hepa Plus Pavi Plus mos da bomadin 20 cedis miensa wow sabio aya na wo nom sakakra na me kansa nyensa den ko a even normal soft one de wo friend soft no say ye hard o say ye soft o uwia nom Hepa Plus Pavi Plus mos ebebo nti abatan no enfan kame oba no because okonom de wo friend soft no ma be ha no nti oba ni didi wie ye onom na drink ni wie ye no ano man Hepa Plus Pavi Plus mos wonso a odi obekọ no all out afia son obesi nkonya be hwie bia ma nananom anom mesre wo hwie mu amonum wie ya no Hepa Plus Pavi and Plasmos me personal lines is obetumi afre 0542 77 8572 mesraw enye we ne de che no bronya de ne edi wo teka we ye bia paso bisa unua bia sabio ene hododo no stroke diabetes or sabi obabi benom ne sei ehe na abenya bia to ana upe bi ato akwacheche 0542 77 8572 ana 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone opese Hepa Plus Pavi Plasmos usu unya binom 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi ena plus baby to no bi anso nipa nko obenya bi mo doctor da se awia ni bronya de ade achemetiefo adofo ne ade hye wa utumi free wura mu no
bowura Otec FM ha na beje miensa ni nyina bi na wonso kokonom aduro yi eye aduro wei na afi yadidi bronya kire se wononom a eboa wo nipadua na hoden se nipadua na hoden so gina yi a nokre me se ade nyina bedi aboa wo ne bewie yiye enso de amaw aha ye 102.9 aha ye Otec tiewi me basise ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bi abusua pomudin wo hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572. Ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wo na free yade na apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de puan be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. O ma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota frɛ ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure
typhoid mikaja de emrema ye mre wo mpamu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ma Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na ukoye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora die enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuro bia ba se unya bia woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafo yadamwase. Yakoya yaba. Aha ya 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadie no ena wasugusua ewia wutie ewia ohweye. Ewia sane ya wote no Volta Drill Limited for etunsuo. Ene akwanya no aba ma wo se wo fie ho wadwuma mu ho wo mpotemo ho nsu benya nsuo enya nsuo ni nsuo ni nsupa enti se wutie mi a wada mebru wonom a enimu nsupa tu eye Volta Drill for ni se enti ne sei onom na wanim difo omo na akra mfidie di abaga na eye adwuma enti wutie mi se nkwankyerfo ebi e na abetu bi ama wo se ohaw abamu a wo de efreye yebeba bisiesie ne kama pa nso de amawo ena wie wo ba kumase ahodwoda aban a ye main office no ewo ho ye wo sunyan ye wo tachiman ye wo doma ye number eye 0244 299520 ena 0266 432210 ena traditional Dr. Dawood ewo ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wo mu no saa dan no amu na papa ne wo na papa yi sebe enam se emma sebe enya yefunude o ma amanfo nyinyim nti dodo na afre na wo papa ene oye oba oye bema sebe awo no wapebi na ma onue ma onan emoto na gya isuni adwendwen no bra papa ne be na pa ho ama wate se wo ye bema bibi nti wo bema ne da fom bem wo ye ne hwienye yie wo de bra
papa ne nhwehwemu onfa drum kan ebe peja mu asi kire yade ni mojabro so ha mo amode ye stroke nyodwe mo amode ye hepatitis B enemu yade yi atetew ulcer papa ne wo duru papa wo bete ne te ba bia ulcer ne da obia no ebe firi hwafi emema amudwunso se munye ye de rubber na atutum ana se yesi yakoye mu operation woni traditional doctor Dawood Shia papa ne waduro obemu waduro wo yade a wote so de wa na unimu o brajo so krapa old Metro FM building ni mu na papa ne mu wa ne number ye 0244886437 and 0201681717 and na Osipes Enterprise mu adwuma yefo nyina memamu afinhia panso na nuanom ne adofo ye kan akwanya no aba ne na de amawo se o perfumes ene slippers apapa ono mu ebetumi ama obi ato na eye papa ne bo ne da form eye Osipes Enterprise yeah Yaw Asante Yaw Polo Yaw Club de Nuit Yaw Metlot ni nyina ye perfumes brands ahodo ne dodo na ne ka ho ene Yaw slippers ma ne mema de Adidas Yaw Nike Yaw Gucci Yaw Hermes Yaw Versace ene dodo na sesi ya make say o se to ade free Osipes Enterprise ne enche wade e free sabre enra na sha ase kosi busumi de to so dumiensa 13th December na ebe wieye se wo beto perfume wo beto slippers oba na be ma dia na ye ya haye tuton wo betu bi koton a ye betumi acha wo fon ye betumi acha wo ntoma rice cooker blenders eni acha de bebre ye di bronya enti mumra metu nioma meto nioma na monso munya acha de emfanko kumansi krodia ye mu kejetia Dubai ye wo kejetia Dubai baby a police station ne wo e wo kejetia no ne nchen pe ena Osipes Enterprise yawo ya number ya 0249238370 ena 05025200634 ena digital herbal for grow fine herbal tonic no anuanom unya binom ya o ya ha hu grow fine herbal tonic na duru na aduru edura na adwa wuntumi na onsane ona nyina atumi yo tititi uje ho enye obesori anopa no ayebo sebe oba be ma ate ho untimi na ate ho ubewu ubewu afei unso ye oba sebe wonsabuo mu nye ubrewu eyawo a wo fam obi de atwa emakora obi de ba babro so obi nso de no sebe yetumi bada ko nanu na twa mabio wote wo twa de konna koto grow fine herbal tonic na duro ne bebo wonyare na no num grow fine e bon ho ban ya de ntumi nka won to fom e ma ho ye den wo yare na no num grow fine ma ho to wontem ba bi eto no bi akwa obenya bi oba Otec FM akra obenya bi ato front desk ho yeah wo be hu ye cars ne namu na epai grow fine yo dende gina no na to bi na ye dupa wate your number ye 0244596532 0244596532 and effect homeopathic clinic ye dia hinema kokoben ye wo ye Benjomas company no 18 junction ne so ene hwan no how yade kodan na dane so a wode anante ahoto ama brafit yeah ugidie nyonkwa wate ene ye kan akwanya no nie ye wo mfidie akwanya no nie ye wo animdifo enti ye na physiotherapy akuponcha massage kwan so oyawo nipadua no namu bia ne ye betete ye detoxification ye be detoxify body no ama onipadua no ho aye den se stroke ache wato form untimu twetwen wa ye mrempo masikire yade ye haw wo de ye sasabro wo ani problem ana wo namu yade a bra ye nchen ye mfa mfidie nya hwehwemu ma waduro enuro nkete no ebe ka wasem wama wo ye number ye 024459 0244583859 0244583859 ya Bolivia Enterprise okumasi sofola alignment onmoni multi home no ne di animhwe anuanom future life smart food ene ye de san yade wa ya hai sa wo ba ye nchen na ye ma waduane ahode nu ahyemu matontwe bi na so dia wawie o vitamins ni minerals e wo nure mu ya duonum yensa amino acids ye dum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matontwom be ka wo yade ye kire yen ye ma waduane aduru na di na nyu ahoto ye wo sofola alignment wo ye ne multi home ne di animhwe ye number
0246 01 0150 ɛna 0242 878090 ɛna wiei mekamfo okurasi miaduro no ɛde mawo wa wutie me kwadwo rekɔrɔ yɛ enterprise fo aduro na wɔm de aba no ya yɛ bɔne nsamrane okurasi miaduro no rekɔ heba mixture no ya pebinom why mo musisi moje mo ho enye no maduro nie wa wo mensisi atwa obi die koko na ɛha no obi die pressure nti oni ahotɔ infections adokoro wuntiri mu twetwew wa yɛ mrempam kwabrane ntena ho ɛma ne mɛma no yi reko heba mixture okurasi ne aduro no so onya binom a wawie oba Otec FM ahwehwɛ agya ko a obenya bi atɔ okɔ agye so aponche achi twoba animu a ubenya bi atɔ baabi eto nu bi anso kɔ abenya bi why obo asefo mo kɔ Time FM am benya bi wɔ hɔ ɛna tachiman fo mo kɔ Free FM so bi wɔ hɔ okurasi ni number ye 0244 47 0067 0244 47 0067 unya fresh ahoma we ya wawie bigo drinks yi bronya ye didi kyerɛ sɛ ye beto nsa frɛ nkrɔfo we fie mu anya hwe ye ma classmates beba ombenum bigo adofo a ye frɛ wonom aba onom benum bigo ye kan ye wia no si so ye wunya bibi pabi dia faw minimum ama akoyo bowura ba bi eton drinks no to bigo cola ana to bigo orange unum bigo cola no a ekoyo you know obeka drink ye kama so unum bigo orange na unya sa fruity punch no into uti ase se wanya drink papa dwumadie bia wudi a woto nsa fe nipadom no ma bigo soft drinks ne mra ho ye wo cocktail ye wo apple coconut ye wo lemon lime ne strawberry the open choose from these varieties Trillium Industries Ghana for na yes edrowi drinking onomo ye kama pa one number 0322 190877 pe bigo soft drinks ni bi na oboboa ye kama se adofo enkomo na yedie no nti Baba Mahama Muhammad ene maame ya nyameche Fatimata Muhammad yankopon fa won kransie eye wo maasem nti ene yebo wondin atonsa afre won so metie bi o machi asai o machi adane areho o machi entity mu ene ntoto ene yaba nenso Allah tiase obeboaye Samantha ho te say Uncle Pardon me hoye Holy wonso ho te say Uncle Pardon me hoye pa Edie na abenti o de oye ketwa ma menko Holy ho ansa na unua ba me say se ne ade na yo no sesei mo na magie afuo na boso mo mienu ya mo ne ba konso wo ho enti wo de eye agade a mo me enche na obi enya ne de wa opese odi nkan kasa mo mienu de opese odi nkan kasa okay bibia bakura odo na aba saade no aba ebiso na ye panyin me ma me wuye no na ma me esifi nti na du lente na ma me ne free mu nti o free mu no na se mfie du mienu nko fie no ho na me kope me na eje ka che na no so te eyi odan asana ma me free mu no bra onko fie no ho kokko sika so kwaja o ma ye bi no se sa asana na ye no kre no se wudi nya abotre nti oba bia me kono ho ma kobɔ no so no so wudi e betra se nti ye papa wu ye de odi ye papa de no na yawo no so me kobɔ na mane no so nya abotre nti na me na eje na ya ne ba me ho se e betra se na nsa me pene sa nti me na so ne fie no wo a chance kwanda da rotra e wasi ye na chi nti ho ene ekohia ye no ena ye boy amane me sala obruni na ya no sese na me bla no oye ena me bla se efo no e wo mansum no ona di ne sika ye bibia enti kire oboka 600 million ti chi oti sa aka ne wie ansana wa me sika ne bi nam so
se wo bete sa aka na wie ko fie no ko ho se me ha dan me wie school 87 me ha dan sa be pem ne me da so ha dan ti bla wo de ye fie no wo ye fie no kra wie na so me kokko sika ne bia ase me no me bla so onye fie ne na enye fie ne cha Mr. Penyin so oyale da dem so say onye fie bia ena e ka se me maame oboka me maame gidi sika na twe man so on fa receipt mra sika no receipt mra ti ho no na ya se me bla na kasa anye fe ena ye enti ye sole ya ye ba no ena na ya na se wadi hene we kan enye fe enti kwa ba akoda esie ho ekosi acha senti yamfa ho kwa no na omo no so emfa kwa mu emra ena ye fe esie ho kwa no ena ye ba achianse enti esa tena asem no so de to so mpre no me bla se che wote efo no 600 million ma me court asem no court bo ka ne wie ansa na wasifie no ansa na sika so wa ma yebi na mso sa so me mente ase be se ma me wa nka ne sa se oji usika ena etwe man so ana wa nka se usika na de kwetwe man so me so ye papa wu ye me ma me na te a chance me pe question busa pa ente ho a na me frem ma me se be ko a oh holy se bibi si kwa na me ni ho a o ma mi gina ha o me ma me wo ya dance so na ka o gina ha o gina me pen sa akra enti se bibi si na se bibi firi mu kra yakubu we bibia na se wanya ne ho nto ne da na se ma me na se nka afie nyina tena se na wo ka sa asema ne te enti ne ye wo fa ba ko wu ena ye be ko fiala no se ma ye nko fiala no ye nko be me da ho ma che yesiwe ya ye mra na se ma me ada opeso wu ana no zoli menyanwi enti anwumra no e fiala anwumra no 10:30 na me sister Penyin no e be friends holy ma me ya le na ba ena me koye ti me koye se me frem ma me sa bro tete ni so fi na me hye na kasa sa me de ma no kona so ni fa hye na kasa sa no oje so na ma me wu kra de ese wo kana kan sana o wonse bia na ya me be hawo se ese o fre nyina atena se na de o ho no ka no anuafo no bi ehu sei ena wuwu no nti na se o fa wu ye ko eche so ame anko no no zoli mi wi na ko fre na me du bra ka eche bra na se me nko me kwa wo be wu ti ho a wo se me nsuo no ma me nsuo na me san so se o so ne ba Penyin no etwika to ko fra na ba no de kara be fa ne de no ko hospital ese me san ko ye o ma enti me ne sister no ba ba ya ana na wo no no ha me anti me ba no me so ma so ko na ma me kwa wo be wu nti me nko ana so de me ko fra na me do ahwe no anwo so le me nwi na me wu kura yakubu obe ya bibia so ka so onya bibia ne ho nto ne da ana me ko fra ka chiri bae ye bae na ma me na wu ti ma me na wu ina chi no eno ano no ye ko tena so chotu u 600 million wie sesa nti 2019 no ana ye de call oyere pa ho eno mo fra ho nti na wa ma afu no bi nti ye ko ye krache so se obaje 382 million che wo tifre fo no mansana afo sika yenya na yesi yo onti wo abaje sika so do be ko China ena o te ka ne wie eti o te ka ne wie no me bla obroni e ko krache wo se okoje 100 million ne de abada no me bla obroni kwaje sika ne ba ye wie a wo se monye 10 million na mon ko na bla edan nti aye be sininti na bla Penyin me na frefo no ho se ebesi dia na wo ye no wo se me ba mbiska no be ba akromfo be take mo ko na akromfo be na be take ye ko ye nko ahomache ebo be tan ne be fo ka na free bonsu abekumase me bla na mfiska ma no ma me temele o ma sala so temele ne ba nti free wo no o munya akonta nkyere obia na sala e ko frefo no ba ko ma ahwesoni so wonte hwesini ne te kakra na ese ne papa wuntu ho ko sire ma ba ko di be na wotwe oso ma hwesini ne be fo no abetwitwa no enti obroni yakoye fori obroni ne yaya na sika no wo mo ho enti afidura de odi machi no ro ma frɛ no okɔ enti bi oba se na mtinti fie ne yanye enti me de o mo de ma me no me de aye me dan enti bi bra Yakubu betran ka sole fofra bla oboa sei Yakubu se abia no meba o se eye ejadea eno ode amamo yenche se be ya echina bi enkoye se wait to me ji we on fa manom ne ade no bi enya ne de maintain ne de muso sei eno de me mpre so che ye fie ne wie esi fie ne wie a ne ya che
okay koko ni kodi Yakubu nchen wan fancy fie no oye bia na wo du lente no ato nchanse gumi na na je ni fie oye bia na wa anye bi eno ano no de hin na ye no ano no enu yankwa na to boss on prasta onye bibie bi efo ni free Yakubu nsem na di sei nie emfie sei nie emfie nso ni okay mo na mo pese efie no ye ye ntentem moni abre eye se be ya mo maame ne mo papa achi nkata efo na bedi mo nsem mfie nso ni de na mo de aye wo fie ne ho eno na me ka se obroni no ne yaya no omu gi sika na eno ano no omu nya akonta omu mo obi abi tobo se broni ne yaya gi sika wa bra ye nya akonta wo so je wo de aye fie na ne ye be na onya bi a wo de ye wo dan odi machi no kwa omu ma ne sika na no de ba me hu ano de 10 mil abre me se me de na efo ne agisi ye de ye fie nti de munya enya se ehu na ye de ye fie no wose me de do mo de ma me no nti de wo nya no wo de aye wo dan wo de aye wo dan e wo fie ho e wo fie ho de aka de da ho de aka no nti mfie nso ni no mo a na mo prepare ye de koko ne be ye efie no setede efie nda so da ho a enye hwe sanet asanete sala wo nso waje ujiska na wo de ye wo de David omfanya wo de Yakubu se momienche na obi amfa ne de onsu som sei sala me de makoma masampa de me maame asi emfa koku sika no enye fie no enti me fua so se yemfa koku sika no nye fie no na emom asem we aba beto monimu yi enka monta yachi na anuanom no obi a mfiri koku ne ho ne yemfa koku ne manhweso se de manhweso a afe ne so a na anuanom we oba ba ko be ma ba ko na nka momata yachi yakwaji sika na nka ya chemu miensa ne adi mienu ko fie no ho na nka ba ko aka ya checha ma anuanom ekopim se ye be ye fie na wie se ye fie ni wie dia ene ekwan da fom se bitimi a chekoko no sei arreho sem ewom we ma amegina ha no wosu de owani meba o ka asembi obehwe wanim muntie de ye ka niye mami musa akra ansa na me ruafi o se mi musa o se wo na o te he ka se o de kasa hye no na o se won kasa onka bibi ene o ka kire o se Yakubu be ye ni nyina na Yakubu anya ne ho ntodo o se de na apese o kenti na de kasa hye no o se mi musa o sa ambesenka ojina hawo wa hoode no ko frɛ nyina da bia me kwanse ma me frɛ nyina ene etuyefo ene de na o se wo pese wo kentia eno na o se mi musa o se na o pese wo nka de na me pese o kan ne se efuo na oni ho na Yakubu be jata na nia so ma ye ma hono nti na me hye na kasa se wote ase no ka frɛ ya je sei na ewu aba ma o se oni maame na netie right enti de na na si ho kwan se na nka be frɛ nuanom no se bi ama na wunya majority kura na nka maame na kan na sem bi opese oka okay samata wadaro mawo de na me nso me pese me san hu bio ne se si asem fie nson no o de Yakubu se on ne breye one maame ne twen manso enti wo de ka holy se okoji bi kura afri koko krache ne honom ne ade so wo de ne be ko China wamfa anye fie no wamfie no efie nda so si ne ebisi mu besi ne ena a shift ye free Yakubu nsam monso na mo ye ma mo na mo pefie yie emfie nsunie mo aye den ewo fie ne ho sama efie no de minim ne sai abra na wo me bransam na won fa koko sika no enye no a ekọ ye busuafo anim no shift free ho mesi sesi e free ne ho sika wo didi ye nyina e ba yaya ne obroni ho nom no omo se sese koko ne wo hwan mu nsam e wo yaya ne obroni nsam ye de ye nka ho enti wonni bi sika wo mo de ma ye 10 million ana me ka cho mo se the question is afini so wunya bidi me ka cho mo se yaya no obroni koko no esobro sa na de nti na ya na 10 million amode ma ye esese ye che ne pe se mo fesika ne nkodan ne ho de esese ye che ne pe eno am kan de yaya ka che me se
me fa so bi ani me so na me se fa so ani me so anka be fra me say me enko ba ntma ne enko ka kokoo ho asem enti tubu sane ye ka di watem kra se mfa so bi akra ni usu ene adenti na munua panyi Yakubu se ye ncha mo mpese ye beche ji se ye fi ni wiansa okay because ono na won nsam no wan ka se enkoche kokoo won ade mo hwa de na won nsam na meba na wodi meba mewra mati maame holy oso ono ne de nkakrakra wonya no waye selection wo fie ni mo ono ne de no ode aye de wonya no ebia na sama onso nya aminya salamat de na abenti a wo de wonye wo de na Krobea me pese me hunu bi me busa asem bi na Krobea mpa cho me yafunu ha me eba na miwu okay entimo de mo me hwa de we mia na me de madwuma sika ehwe me hu kakra saa akopem se saa sika we ebeba na masande a support okay afi me hwe sesei holy ede ono de a wonya ede aye ne dio enti ono ne de na waye afiri mu no sesei ya de kokoo sika de ba fie ne ho a holy na wono nso abra kyene ne yam komo ade ne de aye ono ne de no de na mba ya ama no misi omo ma me hwe eye me ma me fie na me pese fie ne yeye enti omo nye fie ne mfiri ho na se bia fana asem ko na so dwiemra na se kokoo ne be cha ya che me de me am sika pa me di na obroni we ya so ono na kokoo ne won nsam sesei one yaya obroni we mama broni metna se bra betna se ya si sesei wo ene yaya ena kokoo no e wo mo nsam obroni adenti na wo ne yaya ena kokoo ne wo mo nsam na kokoo no muti enya sika na kokoo no mutumi tinya be sai kokoo no de na banse eye kes do do sai ye nhwe no ansa efo ne be 60 acres ti mutumi tinya be sai ye ko ofofo de ne timi nya be 35 bags up to 40 ade nya no kra ye se na wunim sai unim say also can figure unim say yetimi nya bru 50 bucks mutumi nya bru 50 bucks okay eyampa confirm mam ya na deny se kokoo no mama no nsi eyewo ene ya yansem na kokoo ne wo efunu ewo ye ni ma no nyina nsem enye me na me penye de efunu ni mini sutumi evise sisi ya me kasai wo ma ema wo mienu age efunu baako a omo no afa wo nipa wo motie efukro na efunu se esonti a chemienu hwesefo mienu na tie efo no ene ma wo mienu age baako a wo mo de ama omo nipa a wo mo na eti a wo yeses ma wo mo ene minua ya na odi matwe no so eti baako me afi wo ko na wi a 3 years ni minsi hoda enti wo nso ne ya hwe baako so me de me hwe so bi emfie miensa ni me efunu meba enti baako na aka no eno na sese ya hwe so enti last year ya di 200 million ne bae wo de be kire me eno so this kind of say eni eno yi 25 million ma me eno wo so ko yi scan bi ama enuafo no maka no na de be ka wo de akoye eda no ho adwuma na mbusa no say na de ma no so hwe no wo se omo diska ebeba abepem ne me hu o kaso okoma Yakubu bi Yakubu ya breuska wo so de ko ye wan obreme 20 million last year me ka je de se menye ko so ofo bo mo sem 8 years no am ya lobi am me kapre enti wanye enti wo de se ska ne kofie ne ho ana enna mintimi hunu sese hunu because all no di kan ni nyina aba be kire wo enti se Yakubu anye a wo die na aka kire wo se Yakubu so onye no won first oba we anyway aka kire ya se ya me kan kire me se wo mo na kan kire krache se krache di edi efunsika ehye me nsem a wo mo die no wo magie no wo mo mfa ma krache nto no so krache no wo ne ma wo mo du ntina me pese me ko ska no ho last 2 years so 10 million na me wo mo de bre me
last 2 years one blame 10 million and last year one blame 25 million. Mami Musa we Yakubu say sisi ya yenche ofo aso ana ofo so yenche ofo aso say yenche papa ye hwan oye munua wona ye ka echiri nie moma ka echiri metena se moma ka echiri mra oba no kwasem be ne wom say sisi ya afuo no ya chemu mienu ya hweba akoso plus papa yi ya wo diska be kire no no na mo nso ma fa hwesuni a ono nso hweba akoso ye sesi de mamo ana Krobea de wo mu ne say abra efoni bedi yen yaya obroni enemy sister holy yen tobo me pesa de okay allegation wo le enti yi hu ano ose efuo no ya chemu mienu mo de fa ama mo nhwe suni a oye sesi ma oni wo sister pe mo mienu ena ono nso yaya ehwe ba akoso eno na mpese wo confirm ana wudi na ena say efuo no yaya efa hwesuni a abre free me ya membra Yakubu nsam no mepesa me kan disi baby enti na mepesa me de start ho si ebusa wasema ya no ansa na wo nkyiremu a wakyeremu me de man hweso but enkyiremu ni ene say efo ni bedi yensam unyi ma no nwie me se me de ma wo bi se onhweso ya cha efo ni mu mienu yenchem ena fa he na wo de man hweso no efo no eye tu enti yaya de hwesoni ni kɔ ɛhɔ ahemfie se wakoto nadu satam na me ma kɔ hɔ ɛna bra ne ka kyerɛ me na mso se mo nkodi asɛm na me kɔ bi enti mi bi kɔ obi no ɛna hwesoni ne se enya de obɛhwɛ afuo no so ebio na de yaya de ato no so no ebi obesan de asɛm fufuru bi ato so ne de na kotum en onhwɛ to ka so onhwɛ so ne yaya ma ne nsa so so obɛhwɛ afuo no so afuo no so yemienu to ka so obɛhwɛ so no na ɔhwɛ ba akoso ɛna ɔhene ka sɛ ɛna yempo obi na ɔhwɛ ba akono so ana msi yo mate ti hwan ne pay nipa no enti me na me pay nipa na ma ne hwɛ afuo no so na nipa ne tu nsa egu so e ma hwan otugu so ma me ne yaya ene mi sister holy one de no oni ho but me fansa me ne yaya nko ana na wo ekra na ti mommy ensa na mo chee enti mommy ensa na mo chee chee ska no otu a 16 million enti bla ne ma o ma aka bi ka kire anya bi Debi obi anya bi yemi ensa ni nyan enti e ba say ye beti kokoo no bra ne te first one and o sa te second one enti third one no ye nya 16 bucks first one second one third one mo kan ni nyina abu mu debi third one nko an ye nya 16 bucks na first and second ne first one no nya 2.5 bag and second one no so nya na e ko 5 bucks enti third one no and ye nya 16 bucks Tenya 16 bucks na yaya se o mabla ne ntiafu ni bi na me se da bi se wo pese wo bi jai wo fu a general ending na wo manager ye bla no kro to fu ensagu so nchai edi enti na se wo manager ye na de enti aya na mo no menemu ani nhia no mo pese mo di kokoo ni bi kɔ krache foforo ho mo pese de kwa akoma krache gagai enu enti na wo so obegye fu na free bla ne se bla no wa ye odai ena me ra ya so bi twitwa bra ne se kan ya san so be poison no ti ya yakogina ba bi kan me so ka kire me abra me wo ho na bra ne yere kwoteye ena bra ne se saade a on tiefu ni bio enti mam ye sa ba ko be 2.5 bucks no enu sika no ni nyina wo yaya ho because me yaya ka chem so be twitwa me sika ma me de ne kodwa bo so 16 bucks ni huska nyina ni nyina na ye da na wo na wo de afu amanhwe so ni na yaya ne ye diska ko Mimi be phone wo betwitwa me se kan okofa ase kan enti akura na se honom no mensi ho ya yamfa afuo manhwe so ni wona enti ye dan na so ni nyina so ni ne je ne chafa no me afuo no man kwa hu bi omo ye dan na wo na wo de afuo manhwe so ni no ko ye ses ma ya ya ni mu no se ye de koma krache gaga enti okali a ye fa ne ka krache gaga ho why na koje mo de no ya na kwaji iska no efri krache gaga ho mate adinio kachire sesei obra Yakubu ena obra broni omudi omugina se yenkwoche okra onyawo de na afama nhweso ni obi anya ne de onso somsei na le mpacho funde cha emwa adentia pese de fie yemfanye fie no na wo wahwe kokoo ne so da kachire dabi onhwe so da enti se omukogye a na omabre obi sa no omo ye no na omo ba ya omo bebu akonta se ka akire bi akoko na fi ye nya sei enti wo nche fanie
umba nkunta no anse bia sky nya sky no bia wo gisei wezu gisei eno ano no why na ye tabre obi sky de ya na ablem bida ana de odi mi sesa we chi no so no onso di bia able abada masemu yo areho yes ba mo anka sa nuano mo no asumdwe ni montem enti de bebeni asumdwe ni montem kire se oka ho bi munyina mo ka ho bi mo ma me gina ho ene me bom paye se onsom mu bi daye abre wasom mu bi daye mwase nachi enti Yakubu ba ene Samata o Holiata o Fatima o bi bebe hia e ma asomdua ba eye de yen beef e daye ntem ne matoa so mo se mo maame ne mo papa echi mo ma baba Mahama Muhammad ni din nyina wasasi so na yenya tiasefo ye ne bompa ye ma woni ewuo se Allah e ma won baabi pamfa won to na mo ka akire na de mu ye mama won ra ho na mo anhwe ya esunsun sanso oba se mo anhwe ya esunsun sanso oba ma bedwafo mrem na enawia yi akwada ketua yi ono nso eye part of Asem Beba Dabi team ye frɛ no Rema Amponsa eye jatababa akwada wane ne papa edi onom awoda ebomuo akwada nie sa akwada we na ye sa jingri we ede maame Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akwada yi Canada Edmonton Alberta ehona one ne maame tie ne papa te Ghana ha na Rema ene ye wawodai waja ene wona se wono mawo awoda pa wate osuru nhyira osuru nkwa husan osuru ahobambo ena osre ede mawo kire se o sha maame yafunu mu no ade a ne sa ena ene eba eso ma wupie ba ya ansa na itwa ye no ambriki sa bond no enkoso na montem or we show a very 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 beautiful daughter a happy birthday nyankopon ahobambo nyekese wo so o maami agudie eni wunuanom siana eni Elisha ya wodu nyina o Canada ne o papa se wo mo happy birthday. God bless you Rema akwada we na ye Krobea na Yaw Asante ayo no ona ye maame onyame wo heba afo nyankopon hiramu no onyam kese mesrewo basa nuru no eye wodom na diaba ye wo basa heba ointment se oyo oba tan na wunya sa ointment bia asabra entosi asram ahohye pampers rashes ebi muba ena sebe woye panyini kakaje se wonsa na ona amoyere osaye nti untumi yiwa wam woye adwumade nti ya oni padua mu ya wo ya se wunya basa heba ointment bia ebeboa opa ene wo basa heba capsules eno de ye nom oba sebe wonsabuo munye bema waye mrempem infection se dokoro oba bema o cholesterol wosoro na koku hawo no basa heba capsules na duro ne yepa baby etu no bi akwa be bi 0244 267725 0244 267725 empanyimfo abakanfo yebro ye de abra boto ho nenso eto de bia ebinom ye nkwada wachire ne nyiaye se wo ya abakan ana wanyini ye wo bi asabe ye wo no ni nuanom nketo a oba first na si ya mana nko school da ode hwe nketo no ma fia de onko school maame ya amecha eni akwasi asewa omo na ma fia ejeje wo mo na maame kobraba amecha ne ya ho ahwan beye ye benye abie ma fie bre ya mfinu ye dinatem so ye panyini hunu
the fact is when you near Baba to me and say, only to pay a pet for boo for my penny. Sani o ma we ye ekoso no ho eto da bia na anu ya se bi ba ya nim ha kire oni e ba foforo no ade bi se ye wo me ba panyini e wo me ma me mamu a ense se me de me life sacrifice ma me nua keto bia ye be di me nkwase atem ekoso se ye ya me ka sei ba se tetefo no de odo that sense of unity ebe nuanom ntamo a de enti ne ye breki no se ye wo nua ni nua tiado anwoma so ebinie Yakubu se ye ya me ne wo ka sei oni ni nua holy omu mfiri ha nru ha para semu ya ba ye nim no ejamensro ye be siesie onom ntem anuanom na muntumi nhwe so a esese kodi obi nsem se nipa no berenda accounts de ma abusua no na abusua no mohunu de mode ye enke nkonkoba emeduru ba bi aduri se ye nkonkoche man to tomo nyoma obi a protecting selfish interest. I'm telling you today mamu wa ha nyina no obi a protecting selfish interest onunku anya na ye enti no de hwe de kona sesei maami holy ode aye ne fie obetumi akoka kire ne se ontu mfiri ho enye yie obi a ne de ono watumi aye ne de obi a je ne de ye ne de adwempa kra na wontim no woka se ye kwaje aye nsanfa nko enko beje de ono de ko hyemu koye ye no se ye abusua de ne ye de ye enu ntini mwasem we ni mabusua we emu ntete ya eba ebe ye yie eja kwa me nana medase mayenche tifo nya mo magi bra mo bibi mo muti nyina nana senka papa Mohammed ene ne ireti asia enka ne anhwe se de mo bu ha ya musunya sa pepepe nete papa ne maame nete asia na odo wo abusua ni ntempa wo enti enne ka papa yi ni we enka panyini Yakubu ene ye papa Mohammed o si na nan na nka dia minua ba ya otimachi we asi maame na nan na fe nkambo mu na ni odo amaame ne hyase ne papa ne hyase se embra nkura ni mu no nkoma ye ne sa na so funtu frefu tanchen frefu aduane ne koya fun kromo ye dia na ye pre ho na mnase denti obi e pe ne de nti mi bi se o se ayi se Yakubu eni ho na okosia holy ba na de nyesi kantwe ne bebem nya ma abo ne bebem o maame ti asempu na one menka o papa ti asempu na one maame nka na fe na koye mansosem twima mentwe e makura na wai ye be se abusua no hwe papa ne a maame a o be preja ajapade no de papa we yon me hu ya o de se respect ni o e buo ka kra bi da wo hia kuma bi sei o ka se me na me de me we ko prea ana ku se be yimi mu me nua ma no o ma nyima ye eno a ne ho ha o nyina ne ha o nyina ne o de mpa me wa ne ha o nyina no enti wo ko ye panyini die sa de te wa ye sumuna no asem bia wa so ne baba beto agu nti ma ko mra fam na fe ye se be pe obi ama on na ko se de na Samantha e kana ye pe obi mu nua ya no ko ba yan ke be me de pa wono na na asem be ye tin sa ya no wono ko ba ya ke be me de pa on na feel ho sese sa dia afom yenu no afo ye te 50 baht wono ko na ade o nti so oba wote wono oba no se ne wate be 50 baht so unya 10 baht sa waji na chinyi me na mete wo wuni obi we ka chi ko de o mobo o se no wote no osu kai bibi wote no onimba bia kokoro ni kwa bo nti se ya ba na o se afimu ni nyina menya 50 cedis nti ka chi o de 1 cedi a oni wi ho hwe ka nti abeduru ha ina e betwa na so dwe so ba eno ni ya janka wo makoma nto yam se abeduru ha asem ne betwa ama so dwe ba na Samantha wo de wo kro ya ka chi o bra panyini ni bibia ni of German nko nti ye ne ka e fese bra se kura pa wo yare mpo wo de wo mama ame na wo nua ba na o da dam no mo ti kokora ma ni bi mo nko hwe ni mpo mama me kama se kokoro sika no me bra panyin ne wo ne nsem no koma ni kru system ile e ma ne de ka ni sika ho di tu kwan e ma ye ka kire me bra we se bla yen e na maame ne papa no awo yen se wo ma ye se sika ni bi adenti na wo de ma sister kunu ni so ni sika so tu kwan na se ye no wo de kwa ye na nya bone but
Mimi yaya ne obroni no omo na koko sika no ewo omo nchen enti Samantha yemfa ne se enka wo brɛ o de brɛ wo kunu ene tu kwan ye nane no enka o de brɛ wo kunu ene tu kwan enka ye de Mungini se ya nuanu mu eja me da atiefo mesramo moma me ne nanabi enkasa se me ne nanabi kasa wia asem wei enipa mienu anuanu mi nyina ayese ensia na asese enkono no baako mienu oba no ena we ka chire kra de on prebi ojira draw say yenche ana yenhwem asumdwe mra ye behwe se ne bre ne beye nana bi akwa nana Krobea me Josu ebru ho te say ye ho adawroma e da nyankopon ase na wie nso yasane ahia bio nana bi go heba mixture ene ne capsules enemu yade ne denfo ene ne wonum kondim enkunim wo wonso ene ye hia ka bi kire na yo nana mechia watiefo no ahwefo na ansa na mekasa no abusuo ya asema omo ka no mementi ho kakra bi because abedadwa ne de e de ne a obi abeche na adwene mimi mom de mimi onua ma ni bi na mi de mi hu ni se e ma se ma me ne papa wa de ye ka se ye cha omni mi se papa we ti hoyi se papa we wu a ne ma eni chefa wo ajapade enimu papa we wu a ne ma ndi chefa e ye ma ye mu ade nti omo pam we mu afirim na daache akwaye wo mu ye mu ade de wo ma ano no nti na chinchina amso mo ye nche no na kade de obi sisu ne ye nche na se me de e kafa enkade na wo mu se me nche na e kafa me maintain na me fa nyama japade de daache me ma afa omu yi we mu ye funu mu ma afirim de papa we ye chena ne de ne wo wu a ne ma ne befa papa we ne ma ne befa nti wo mo hwa ni nyina ba bidi ye funkurum ya nchen so a sa de wo ma no mi bo nua ma ni bi de wo ma no atiefo me chia mo kwaso nkoso na bi go heba mixture ena magba mo ncha ye twetwe apomdi ho nkomo obi ti na bi a ya infection aduru de badwaso say infection tete wo no odi ti me bretia wa bi be se afidie we entraso nche na me sorry bretia wa na me be kasa wo de fa me number no dinka fa me number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 nana Krobea meda wase na afie ma pense mu na mpacho enam yade no egu ahodo obia ne dewe ane die no esiye no esifa obi ho ne bembam ekeka pepepe obi ho ne die no agya na ho hene obi ho ne die no agya na di posa oposanani obi ho ne die agya ne sisi yade ni jonku de bia na honam ye ne ya ewo kwaye faso ye nipa de sene bia obai bo so na ase eba nsuo obi wabu ni nsa wie no na na sabu na chine nsuo gu no ye nsuo no pampa wo mu obi wa ma na se kwaye kese be ma bi wo posa ne be ma te se de wo posa nkate ho no sa wo ha we nyina ye nam yade na nse man ba ko frame wo so wo tepa wo so wonimu ni jata ba nyina no afani di amame wow wo so wonimu no wow na wo tie me na wa sha ase na ne be mom odwunso a dwunso no ma ochima na dwunso na bakakra ene wo sha ase ko no maduru no ono afrem se dwunso a odwunso no enya asem kete wo dwunso no flow kama na ne baba so bu ni nsa na ya ase ntu ama ga no so numbi na wo keka dance na bo na me de won frem no de dance ne be mawo wo so wo tepa wo so de dance ne be mawo na wankasa wakasa good ama for frem ya na bi ye wo dance ye won sem ka e wo aduro no ho nti atie for pass se de be ye ni me number na me dia to dwa no 0549 no o ye voice note wa de fa ma me na me nkeka ni nyina mo bi ba fide so a me bo na nsema ya wo nimra se wo ka ayi no aduro no ho no na mansan nti good de be ye na no nti free na ekro o de ye voice note ma me na na bi me to aduro no bi ade se ni se na ha me de aduro ya ma wo no ka
e ba be bona fidie so sure ti na fa number ni bio me number ni 0549 99 92 53 0549 92 53 oba bi wo ho a bosome ba ko obu ni nsa emprensa bi mpirinu so o pe ba obesi de wetime anyinsen oba bi wo so a be 2-3 years wo se me menses no entumi mai mi hu mo jani obu so dam ye nu bi na aba sa wo ha we wo so a eden so obetime anyinsen me say num na bi go heba mixture no woti aduna no a boza topa ye ne hye ho yifa nsuo no num topa ye ne mienu anopa mienu anwum mienu anopa wo ne wo ho kani be me bo ho ada bia me kam se me man bebre na enwo yeah bebre enwo infection man ho nsuo no aye kroje agene o hwie guma na saba out eboza oba de bi freme me ne bi kunhia na nsuo na saba out bi wa na mfiri be man se nsuo ne se ya e be saba ti na duro no na se ye ko yade we na ye ne ye partner ene ye no okay die wo mu no no ne yade bia so o yire ho abi wo ho ene wo ho so de bia ma o yire ti mumie no mo ko a wodi nkunim nya sa ba akofo eno mo ba ko be sa akofo afiri ba ko ho ti infection obi a wo ye awo yi bia ye ka cho se wo no hu kani ene nye sa pepepe nem yade sa na ye ko no ya ro obi timi frem na ye duro na ye timi hiem we pa cha wo betimi hiem se mumie no na mo no de a betimi hiem obu a wase gese 3 months na se munum aduro no wie dabi wo sha se num na se ono ba na num betimi aye dem be bia so aduro no be ye adwuma gese wo aduro nya nam okay enti betimi anom na no wukunu ahiem ka kire be ma no num bi na me ma no bebre ye nyesem bebre ye nyesem wo say ma ka cho se me yare wo so yade tetare wo enti mi siraw wo dware wie ho kekaw me se obi wo ho na chi aye se aye aprawa chi ni video nyina esai ni nya infection ye wosa timisiraw oba na be ma ya nam yade hawde adura me kanfo ama wo na nabi me nkasa nche adura no ya na bari ya ebi wo kakra ya minim no bi ba fidie so adam de atotodwa ti wotie mi a wanti ubro no so edin a no nche se bi ni ubro no so ne mo de minim no me de tudwa na te bi ben wa koho de kotobi ana sa ubro no so di nka busa ho babi etu aduro no se wo pe na nabi aduro no wo kwa wo nsabe ka bi na wan ha faka wo kasika da fato nsuo no na no maduro bi na hwade wo kuma se ha sei nko ade a wo pe atufuo ho no man wo ko PFA wo Tafuni road wo ko hwa obenya bi wo ko Apidank heba obenya bi wo ko Misty heba obenya bi Dani ewo bi Hap May ewo bi Fred Mans ewo bi Bekwai wo ko Fodwo hwa obenya bi Bogo so wo ko Unique heba obenya bi Entonso aboa so Simple Pharmacy ho wo ko hwa bi ho Adumfo nko Promise heba oyepa ye from mo heba shop no wo ko hwa obenya bi Kasefo unko Great Amsap on Samsung office no edi ehwanimu wo ko hwa obenya bi ho Entonso hat White House anasa China House ahoso ukohwa obenye bi Brema UGC Asabre Junction Yima Drugstore ukohwa obenye bi Poka Junction hwa kwada so obenye bi ho abua kwa Oasis abua kwa Pure Leaf Heba ukohwa bi ho Arms Heba wa Abrepo Junction Top Amazing ewo Tafo Materials asonda ho hwa ejoso ampaba me come for your healing heba ukohwa obenye bi ho ena adusa ba Ombakro Junction Gold Filling Station adusa heba clinic ukohwa abenye bi Sofolai Tinatet heba ukohwa abenye bi Swami Casablanca Pharmacy ukohwa abenye bi Konom Big Brother ya Oben Police Station no ukohwa abenye bi Tech Junction Jurponia Pharmacy anaze KK Pharmacy Jurponia kwa na so sister bakon eton school bags also the adona ya manu nzete waje atede ni ase obi oton bag nzete wo sa to nro because wase aduro ya aduro a wonfama obi ema nanim wase da woton bags enso wasa aton aduro ni bi wo ho ti ukofwa ye fenda na akua ukofwa benya bi na KK Pharmacy ho ukofwa benya bi abu station Ramatuo ukofwa ubenya bi wo ho nom atonsu Monaco Junction KNG heba ubenya bi wo ho abu number 2 Tofik Masarachi minua Robert ho ukofwa mema de no so se bia kodi Robert ho ibi wo ne nche ukofwa mema de no ubenya bi wo ho nom ahojo Adishe FM Kumasi FM Atenga Junction ho ukofwa ubenya bi ho Korongu Living Home heba Obuase Smart heba ena kodie Imboost heba Tepa Adunwura ne shop bia wo Tepa ukofwa benya bi wo nom new Adubiase
Antiama drugstore na new adubiase hoso no hoso Mr. Obin drugstore hoso ko hwa ubenye bi ho ejoso Brookgate koko heba hoso ubenye bi ho and the Coastal Pharmacy ya wo kejitia pampaso enrui baby amakeka no enye honkwan ne baby eto aduro baby bebre o mantem ho no gura ho busa se o pedro smes na bi yeyi ma wa tia na topa ye ne hye ho fa ni nsuo no topa ne bi no na pa mi no anwumre o pa wo dware we ho kekaw wasabuo no emaye problem bia fa endam yade na de brain pedesene no onu baduro we ya wate asi typhoid emwa etuwo mu se yi no oba wo pa wo de ne ha wo nunum bi be ma infection ma be ma yemre utimi emma adwuma anom emmo ni firi mu a ade be kene bia wo na ho wa be say yes wa ye be ma mu na da bi jimi na namba na me nsore piafo me namba ne 0549 99 92 53 0549 99 92 53 na Krobea am down wati fu nyina ase Yankopon shara da bi arofo na nabi ono na de na nabi go heba mixture ene ne capsules no abadwa so enamu yade de emane ntete won tata wo adurei woto adaka no ba ko no a ensuo ni hyem topa ye ne hye ho fa nsuo no memene topa ye no na beboa opa franu sese ya no ne wonkasa wasori eye 0549 99 92 53 fresa nombe na na bi nkasa amankwa Steve mehu why mehu guy Francis Sechere o say happy birthday na enkoba jataba na me start follow mu fidada mu saa be si saa bre yo Nyankopon hyamo yate bro inowale o moizongo eno ozana Krobea anuanom intem asemu abeto ho no meti ha nyina me yesu na nso Nyankopon mwaye Quinsack, a very good afternoon to you meba o say happy glorious birthday to Jataba Nyankopon shapa wate na omwao ewa akwani asa hodo nyina aso manya koko o say happy blessed birthday Jataba Nyankopon shira Dominic Tabi o say happy birthday to you Jataba Ewurade Nyankopon shira wo na oma adom no enye kese wo so Flesh Chey grandpa makom eno o say anuanom yi muti wenti mugidi se de mu ye mo maame ene mo papa o mani age ewo madam na mu ana se wonu mu achi dane sa manso we mugidi so o mani age mo ankasa mo nhwe na madam mo na mo solve sa problem we wate na nua sa anye sa pa dia Asem Beba Dabi oda me buru meba wo fa na se bre kwesi sika ode na omunyuma pa womu eye no ebi enie omugusu ton shells no na share bia ye 10 pesos omu ye current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay na afe yi shish womu eye bi ewo womu akache Saudi Sikato Sechedumas Royal Bank branch bia ubetima yi no omu branch bia oh sir ene ye mesu mi bosi amede betre madwuma mu na kwambe na mefa so amesa beka bie omoma salary workers loan public and private nyina commercial loans agric loans and a funeral loan omoma smart loans na no de ye de ba abaye adwumayefo a omoje o makatua efa controller and accountant general Sechedumas Rural Bank meni aje omo hyehye no ho pa na me hu omo akire kwan we omo headquarters no wo Sechedumas omo ban edwa no edwa nso omo wo main station omo ban GP RTU abrosa no Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu
Angraga Onion Market no omo ben no pepepe aboabo omo wo asoase kwa no so ho a post office no echipe tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo wo bompata omo ben Boss FM ewo Adum Kumasi enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu nti say ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pay, Bochie Moban Nuaya, Bigo Nami Fili, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Accident Kenya men maybe sunka a brefi group of companies esan say omu bi a brefi collections a pay anyhow to try say your quality men's suit, designer shirts, shoes, slippers, perfumes, bracelets and nneema ye this year's here ho dia a brefi collections wa na ye ko a brefi collections wa Safuleba runabout atonsu kwana so osan wa so ba ko bantima G runabout a ene ba mu din hwanimu afa say ye pe baby papa bi adwede ye ho dia na ye obi ya guest house Akropon Sase obi ya guest house there asumdue bambo mu odin adan papa mu ye fe na emu air conditions afa ni abedie ni bibi ye be ma wani age ewo obi ya guest house we Akropon Sase se udu IPT na fanya nche ni ase kwan so a obi ya guest house we ni so fees nyane kwa so na eba udu Akropon junction a no pa ya fa wonsa benkum so obi ya guest house ben o say to senior high school Fre Abrefi group of companies 0244 615441 and 0248381709 Abrefi group yes sumasumuye When the time has come to make that choice, PPAG will be. Wokeni bi a oben wo anabusieni bi ayewa yayade ana wo fa yayade mu sika fem watinkam ana mpo adwumam ye wo se wa hye wo so a nanso sesei die wapemon debi wo fata se wo fasa o ya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse o ye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyereka ho enane bobia su nyina so basabasa yo ye nipa fa hodie ntiatia so na ye kabo mu a ye betumi dia ba wiye SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena yayade ema twetietwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye fiefiem suku ahodom ejom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofo kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wunya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na mmom se ye kasa ye begipi nkwa hwanenim ebimpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obi bia se woni mo bia onam SGBV mu a freyen kasa was 0800 2010 and our WhatsApp was 0245 118228 na ye be ye nomwa kai se ofre we die
wontia hwe mayemmo emo wamane enche asoye a efata te se dofsu momayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani swade hunu a ehu bia nim kada bi che basabasayo kayiu che nidie efri se uwo ho kwan yenkasa emo a ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom. When darkness is falling and shadows grow long. Otec FM 9 and carols, hooray! Afi Brunyan 9 lessons no bayet de papa. On the 22nd of December, Otec FM the 9 lessons and carols Yaw Asante mine. Na edano ebeye live ewo Otec FM so anopa nonkro pepe. Shaninsuo Bible akenkan ne edom to efa Yesu awo ho ebekoso. The Great Memorial Methodist Church Junior Choir asonwase eba behu yanyom. Jumadi Reverend Father Joseph Mary James Opokuware our St. Agnes and Catherine Catholic Church Ofori Kroma edwada kwasi fiada bia wode awurade nase ebremu ewa Otec FM so ebedi animu na jumadi no yede abremu okuni na waso yasene eye Jerinas Heba wode no wode Jerinas Heba Mr. ene Jerinas Vico Mr. abadwaso na boafo no bi ni Olus Kitchen aduane papa fie asanwase Otec FM 9 lessons and carols yense afi buranya se ewo gidie ene nkabomu setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of where that was bro, ya koya ya samba. Otec 9 lessons and carols night, day and night. No, you be dear my FSA. SMP, yeah. Danu be kikim enti odi ebro nya we die ni gie ni nyina ya haya wati ase bibia ya haya ne re bro awiai kubi heba powder no ma ne mema mutie mie oba se nka betumi a toma wukunu toma wo boyfriend se wo hu se na hoden so ate wote wo twen de nya fe na wo ka kire nse ye ohun aduru da bi menkasa wo de wa kotoku bi heba powder ni bi na fama ni se miwura se wunya kubensu ya afa se aduru we nom wa hit wunsu de se bi gum kanum ka kire okunu se mesra o miwura jesse peden kakra uni aba o de be yo wadwuma ma ho atọ se o ba bi ahia hoto yeah say yeah you say na say to me yeah you sa na mo de mo mutumi da ema mo honso ye fe ema mo mmere wa ba heart yeah enti empower ukunu empower your husband this Christmas man eni nye ena wo be ma wa katachie wa wunso ahu se wa yemre yi anti woti hu enti ye wo be kwa mo obi akoje yeah mauna mo to na kotoku bi heba powder fa yo wadru oba Otec femfia benya bi wase beba de before ne wo okoposa heba misi heba ne blazer rekwa umrum ubenya bi ofa ata drugstore ebu akwa kufudia station ho ubenya bi fodwo heba wasante bekwa ubenya bi smart heba wo bo ase ubenya bi top amazing heba otafo pankrodo ubenya bi ofa ata drugstore ba ku mfinsi adankwa am ubenya bi fre sofo asasu sofo asamwa ona ye kubi heba powder yi ona da asasu heba center na no number no eye 0244 166602 and 0243 505775 obo akra ho se wo hwe abusuan nsam ya wo mo kan ya eniema bi hye ase ache odan kasa no ayira ewa abusuan no mu enti kro ye ni ho eno na amana beduru de ne aba beduru yi da bia me bompa ye se awurade ma me manye kro emonye se omonye sika o ma omonye kro se abusuan ye no o mo kasa se wo hwe ena mfitiase ye no kro ye ne ba wo mu a enka sabre enka nketwa ne nyamobo on se ebase ya mo amoye mpanimfo no de mo bebre kakra na emom nketwa ne de enka sabre bi kra nka ka chire ngrebra ngo ni Ghana enka de kokko sika no bi atwa prende giti amana mane ko
ana se nke na ko school amena ko duru gina pen bi a enka wo che mpanimfo yi nyina ento hwe so wo te ha o suzi eche kokoo no awawu hwo e kire se niema bi hyase enti odo ana enka bomu koro ye enipa bi ebewu na wo sere bibia ma ne maya na wata sere enka bomu obonso ofre wa kwaso ya de adu ne de mekọ monka mo homomu ate monye baako enipa bia be mu adodo na sa dodo na sa na omotaka de obetumi akasa ohunu se wo bekọ na wo kasa no otunu fo sa ekwa we so na abusia de me hu ni se mfiti ase no ankọ ne sa ndese ya se obi anya obi a na hwani se ya omoye wo sa wo se ya bra pani akodi ne nsam amfie se nwotwe asenso wa va anya hwe wadi bia sidan amane ba na yere ne de ende enti me meginya mesime beje ya mesime bra pani adidi a mesime bedi se nya mum yedu nyina pe enso nya ben na wo mu ndese ya wo so beti mfie nwotwe na owi anu adani amade odi wachire nso mfie nwotwe eno so na ko a obekoje ye no emfa so ben pa na wo so obi aje kokoo na no de aye wono ankasa japade na wode ye ne open na nketwa no ho kire wo mo bade ye nuanom de ya nanso ye nuanom de enuanom de ya yanka nketwa no kura na wosenke ebo mo nya ba bi sie san kwone sa na de obi mfa ne bosu mesiki akotua ne botom sika na adwuma sika ehwedi nua kuma ensi fie mfa mani nua on high dime mani nua ono ane botom sika o etesa ye papa na ye papa ene ya maame eje bibi sa abusu en komo bro we nanso esan se nka bomu amenti no hwene ekro hwene ekro e bread say ye de ya adusua de na ye ka ye ho bomu netimi kosoma abusua ne timi nyini afa yemfa buo mi ma ye ho titiriw enketwa ni mu mpanifo no pani di pani o pani ni hwe kura no wabache se ye di buo ma mpanifo na wo se no de ma ne ko ba asare nyane se papa ya wote ye nchen hei ono gi ye no odi ye enti ba ko no so gi ye no a o ma wo mo kakra no o mo di wo mo gidie koma no afa no ma hu ze da bi ayese pani bɔ ne ye di anwa mo awie no na wo de ne nsa abe foroforo wo ma no enti afa so anu abrɛ mo tazen ene koko one bag kra ye sei enti so nya 10 bags of a year kra no a enam se nye 300 million ne se o be che bia ma onu ama mo a yetumi tinya 50 bags ento wale ye from ndi pani ne kwa kan obeka se ai wo wo nsem wa me ya nche ekodi wonu nsem ri ade ebe enti na wo so ma ye nche na ni wo mu wura fi se wonu so wo bu wo mo pa eni de kan no mo ana motuo be de abedi ne nsem kwa na wo so wo ne ka na nka de wadi atwam no kwa de se de ye mfa nwa dada anya nkwan na nka de aka no ye mo ho ban na so ante sa akora me nsusuye ye mienu mejitu mu se ye nyi abusua ni nyina hwan ya hwan emfiri ho na ye mpe obi na wonhwe na afene so a se ne de koda ho de obi adie no ne nsanka pani ye nani abiri nyina anya bibia nti na nani abiri o ebra ne ho ode no ogina ye si a wonte apo no wansi di kura ye ma no ene obi momu edie ono a wa mmere wonni mu ho wankokọ da no anya bia se nyani sika kura no a okokọ dem oda ono na odi gogo sika ne ebusa ne se court wo si hoda obeka sa anya na ze da bi wankokọ da ndie be nti na ne ono nko edi na me embe yo mo ya me nwanwa kakra we ya die edi we so agye ya won so amamu ono so udi ya ta na chi eni so mo tai wo bia chi na nko mo bo asempanifo mo ba mu kra dia ya sere munye ni se mfa maye ekenye ye nche no na enyia o eze ye nche dia na mo kutia we se ye nche ene dia won nsem no ono an nsem na engo ewo no so emfie nwatwenie edan won ko ho na dan ye ne tosment sei now the 100 million kura ko ho a esesa kakra wada no edan ya boss wawi obeto omonya anwea na wonya ayia wonya cement 2 na machine ba akonya 2 bars no ye enti okono ko bo 2 bars na 2 size wonko 2 size no mo one room nwe wono wonya we ya won kwa na wo se mo na ni brain so wodi wo se wote ne ba bi wona kokko ni woni nsem enti akra me so ye mienu se ye be ma wo mu nyina atena nchen na yaka abomu ni ahwe na duru ho ade oyade enya bi ni yemfa kakra nkoda ho saa na saa de medwen se obi akoma ebeto ne yem na mom se ya ne ka se ompene de a ene ne ebeche okay because yen so ya mpene se ono nko anzo ani si odi na ye de ene obi anzo di bi ebe ye ene ne ache fie ni nyina aka ho woje odi na de kwa ye odan no na de akoye omfa nkoye nso so ne se de ode be ye no wo beton dan so aka ho a na waton akora me nso sie no medase ebro atiefo ensusuye mienu ni nyina atɔ asomu na de ye bedi nkan ahwɛ eye anuanom yi
entem yeyo ewiase se da ho paya na tefre bia kwachancha atumi bewura mu bi enka bomu wo praye mu a eya ne mu bu eden inti adofo empanyimfo a mo baaye ebehwe mo mayi nka bomu de edikan de obepre na wakase wo mpen nka bomu de eye mo amosempa de open nka bomu de monta yechi ne moa na sa nka bomu ni nkan mra se nka bomu ne ba de akabia be yedwuma enti baba Mahama Muhammad ono yire ya yantachi Fatimata Muhammad ijamo kwan da mo asese efrem anuanom monso yeda mo asese mo baaye ba masami se kofa ba bi kutwa ba bi na asumdua ma ahai asumdue be ba manua nyanua na afi ya hwede ejapade no mu nyina mu nsusuye mo adwene beba na yede ato ama ayeyi mo ate kasa pacho mate papa wate medasi bro adofo yeshia wodentiam ana simple plus for nyankopon hira mo pa no onye mo kese adofo ne ade hye se wo pe phone accessories a omo de ye papa omo de ye kama eye simple plus for de no phone accessory bia wo hia bia wo ba ye nchen a wo benya bi kumasi ade hye ye ne Dr. Caesar so ye ne de animhwe ke ye tia Dubai get 2 opposite ye wo ho ye number ye 0244590374 ena se cheduma se Rural Bank PLC sikasem ho ntutuye bia so de ho boye ne a ye ne ye be ya mawo ho kyerewa ye be ma abesia ma de atre wadwumam bebi account wa ha se ya busia bia wo hia bia ne ye de be mawo ye branches ahodo aye wo se cheduma se ye be dwa na dwura ye be GPRT for dan Kenya se kwa abre he ye wo MA school ne nchen ye be no anwona gaje ne dwom aboabu post office ye chi wotafo crab 600 ye be no adum ye wo boss f bachi mozongo second stage uba ha ubehu ye frɛ yen entutuye bia e wo 050-168-2737 eso na yankasa adofo medamu asi eburu demusi ha chiamu pi mamiti wa wenya ne baabi ko nyankopon so mfa akra nsie yie yada mu nyina ase Dr. Cash di dwabre mu to aso